Nyom baako. Nhyira ne onipa onnante abonefo agyina mu na onyina ne bonyefo kwanso na ontena fedifo tenabea na mmom Awurade mmara so nani na odwene ne mmara ho awia ne anajo otise dua atim asubontere ho a eso na ba ne bremu na hahan mpo na de oyo nyina bawie yie abonefo de wontesa na wotese nteta mframa bogo enti abonefo nyina atembuo mu na ne bonyefo rentena trenefo asafo mu efiri se Awurade nim trenefo kwan na abonefo kwan de ebeyira nyom mienu adentina amanaman ye jejeje na aman susu adehunu asase so ahemfo sori gina na atumfo bom tu agina tia Awurade ne de wasa no se Moma ye mubu won pokyere na yento won homa mfiri ye hunru de otesoro no sere Awurade di won ho few eno na obekasa akire won na bufuo mu na ode na bufu hie beyi won hu na me na mesi me hine me bipo konkron Sion so meka no se ade a wahye Awurade aseme se me ba ne wu ene na mawo bisa me na me di amanaman beye wa pejade na mama wafa asase ano no ho adi so wode dade poma bebubu na wabobɔ wɔn se onyinfo ayina na afei ahemfo munhunu nyansa asase so atemufo muntie afutuo monsom Awurade osuro mu na munni ahusie ahopopo mu monfe ɔbano ano na ne buamfu na mo anyira ɔkwan mu na akakakra na nabufuo ade nhyia ne won a odwane kɔtoa no nyinaa nyom miensa Awurade sɛdeɛ ma ho hiahiafo si dɔɔso fa won a wɔsɔre tiame no yɛ pii nipa bebree se mekra sɛ oni nkwagye Nyankopɔn mu na wo Awurade wo ne me ho kyɛm ani mo onyam ne metri pagyafo me de me ne me sumi frɛ Awurade na oje me so free ne bepɔ kronkron so me kodai na me dai manyane na Awurade kura me mu me nsro nkrofo mpempem a wabɔ me ho nsraban ahyia yi Awurade sɔre me Nyankopɔn gyeme na wabobɔ matamfo nyinaa abɔgye wabubu abɔnefo se Awurade na nkwagye wɔ no wo man so na ma wo nhyira mmra nyom 9 me sufre mu jeme so metene na Nyankopɔn ahohia mu wotre mu maame hu me mɔbɔ na tie me mpaebɔ mo meri mama meni mo nyam be dane ahobora akosi dabe mo bedɔ adehu mo bedi atoro achi akosi dabe na munhunu sɛ Awurade ayi ne dɔfo asi hɔ misume frɛ Awurade a obetie mo bufu a monyɛ bɔne monkasa mo akomam wɔ mo dabrɛ na monye kom mommɔtrene afɔdeɛ na momfa mo ho ntwere Awurade nipa bebree ka sɛ wan no bema yehunu papa Awurade ti wani manu hran yɛn so wode anigye ahyɛ makomam asene bra wɔ aburo ne wɔn sa dɔɔso no asombie mu na mɛkɔmakɔda na mada prɛko na wo Awurade nko na wo ma metena hɔ jojo nyom nom Awurade yasoma me nsɛm hwɛ me nsusu ya mikura mu tie me ntia mu mehne ne me Nyankopɔn na wo na mɛbɔ wo mpaye Awurade tie me ne anopa na masiesie mama wo na mɛhwɛ wo kwan na wonyɛ Onyankopɔn a wopɛ adebɔne ɔbɔnefo ne wo rentena agyimfo renyina wanim wotane amumuyɔfo nyinaa wosɛe wɔn a wɔka atorosɛm Awurade kyiri mogyapɛfo ne asisifo na media menam wadom bebree so mɛba wo fie abɛkoto masɔre makyerɛ wasɔre fie kronkron usuro mu Awurade fa wo tene kyerɛ me kwan wɔn a wɔta me nti tene wo kwan wɔ m'anim na wɔn anum nni nokwasɛm bi wɔn yam wɔ musuo wɔn mene wayɛ ɛda a abue na wɔde wɔn tɛkyerɛma dɛfɛdɛfɛ Onyankopɔn bu wɔn fɔ
ma wɔn pɔn firi wɔn agyinatuo ho wɔn mmarato bebrebe nti sum wɔn gu na wasɔre atia wo na ma wɔn a wodwane bɛtoa wo nyinaa ani nye na wɔn fa ahosan nhuro daa efiri sɛ wakata wɔn so na ma wɔn a wɔdɔ wo din no ani nka wo ho na wo Awurade wuhyira ɔtreneni wo de ani so twa ne ho hyia sɛ ɛkyɛm nyom nsia Awurade mfa wabufuo nka manim na mfa wawerɛhoɔ ntwema so Awurade humi mmɔbɔ efiri sɛ meyɛ hodwo Awurade sameyade na me nompe abɔ ho boa na me kra nso abɔ ho boa sɛ na wo Awurade enkosi daben sane bra Awurade bɛgye me kra gye me nkwa wadɔyɛ nti na wo ho nka yɛ ni owuo mu hwan na obɛda wo ase asamando mapinisie ama mabrɛ anadwo biara mempafo mede me nisuo mefɔ me naye awrehoa ama mani ayɛ samo ɛso ayɛ wisiwisi ma ho hiahiafo nyinaa nti mo amumuyɔfo nyinaa momfiri me so mfi na Awurade te me sum Awurade ate me nkotosrɛ Awurade bɛgye me mpaebɔ so atamfo nyinaa ani bɛwu na wɔn ho adwiri wɔn sɛ na wapatu de fɛdeɛ asane nyom nson Awurade me Nyankopɔn wo na medwane mebɛtoa wo gye me mataafo nyinaa nsam na yi me na wansunsuane me kra sɛ gyata antete me mu a wɔgyefo ni hɔ Awurade me Nyankopɔn sɛ mayɛ yei na amumuyɔdeɛ bi wɔ me nsam sɛ mayɛ deɛ ɔne me te asomdwoe mu bɔne na madi deɛ ɔha me no amim bi kwa ma ɔtamfo nta me kra na ɔnkyere na ɔntiatia me nkwa so ɛfam na ɔmma m'anim onyam nyɛ fam Awurade sɔre w'abufuo mu ma wo ho so tia ma ho hiahiafoɔ ani ɛden na nya ne ma me wo a wahyɛ atemmuo na ma aman asafo ntwa wo ho nhyia na sane firi wɔn so kɔ soro Awurade bebu aman atɛn Awurade di masɛm sɛ metrene ne bem a ɛwɔ me mutie sɛ abɔnefoɔ bɔne tu betwae na ma ɔtrene ni ntim na wo ne trene Nyankopɔn a wosɔ akoma ne sawahwɛ mekyɛm wɔ Nyankopɔn nsɛm ɔgye akoma mu trene ni nkwa Onyankopɔn ne otemmufoɔ trene ne Onyankopɔn a ɔteatea daa nyinaa sɛ obi anane ne ho a ɔse nafena ɔkunturu ne tadua mu na wasiesie no na wasiesie owuo adeɛ ama oni korɔ no wayɛ na gyan ma no hye adeɛ hwɛ ɔreko amumuyɔ awoɔ na onyinsɛn ɛhaw na ɔwo atrɔ watu amena na wafunu mu na ɔtɔtɔ kura a ɔretuo no mu ne musuo resane abua na tifi na namim aduru ne mpampam mɛda Awurade ase sɛdeɛ ne trene teɛ na mato ayɛyɛ dwom mama Awurade a ɔwɔ sorosoro no din nyom nwɔtwe Awurade yɛ na Awurade enim bɛn na wodin ni asase nyinaa soɔ wo a wode w'animuonyam akata ɔsoro efiri mmɔfra ne nkɔkoa anumu na wasiesie ahoɔden watamfo nti na wode amu a ɔtamfo ne ɔretɔfo ano sɛ mehwɛ wo soro nsatea no adwuma ɔsane ne nsoma a wasiesie a ɔdasani ne hwan a wokae no na onipa ba ne hwan a wani ku ne ho na wama aka no kakraa bi na wasɛ onyame na wode animonyam ne anidie abɔ no abotire wama no adi wo nsa no nnwuma so wode nneɔma nyinaa hyɛ ne nan ase nnwan ne anantwie nyinaa ne wura mu mmoa nso ebiam nnomaa ne ɛpo mu mpataa mmoa a ɛnam ɛpo mu akwansoɔ Awurade hyɛ na Awurade enim bɛn na wodin ni asase nyinaa soɔ nyom nkron Awurade mɛda wo ase makoma nyinaa mu mɛka w'anwonwadeɛ nyinaa mɛgye m'ani na madi ahurusie wɔ wo mu mɛto wo a wowɔ sorosoro no din ayɛyie dwom efiri sɛ matamfo asane wɔn akyi watotɔ na wayera w'anim na wabu atɛn ama me adi masɛm watena atemmu adwa so sɛ otemmufoɔ tenene wateatea amanaman wasɛe abɔnefoɔ wapepa wɔn din korakorakora
atamfo awiesa adane da amanfo na wama nkuro ase agu won ho nkaye ayira na Awurade de ote hoda ode naja asi ho ribu aten ono na obebu wiase atentene mu na wadi aman asem tenene mu Awurade beye dwane kwasabia amade warefeche no ahokyere bremu dwane kwasabia na wona wonim wudin de won ho beto so efisa wanya wona wohwehwe wo Awurade monto ayeye dwomma Awurade a ote Sion monka ne niyo enkyere aman mu sade oto moja so wure no akai won na ne wure amfiri abrefo ntiamu Awurade humimmobo hwemamani a efiri matamfo wo a wo ma meso firi owuo aboboa no na menka wayeye nyina menkyere Sion baba aponkesie mu na minni awrusie wonkwagye mu amanaman amemmem amena a otuye no mu afidi a osum huntaye no ayi wonan Awurade ayi ne ho adi wabu aten ode obonefo nsam ne yoe atoatoa no abonefo besane akọ asamando amanamana a wonwure afiri Onyankopɔn nyinaa na nyeda na ne wure befiri ohiani na mobroni ani daso renyira Awurade sori mma odasani nninim ma wonmu amanaman aten wanim Awurade ji won hu na amanaman hu se woye adasama nyom du Awurade adenti na wugina akirikyiri na wode wo huhu nta ahokyere bremu obonefo ahantanti mobroni ho hyehye no wode won atrimpo a wabono kye won na obonefo hoho ne ho ade a ne kra kondo ho na omimfo ka abususam yi Awurade ahi obonefo huni dwa ahunum kase orenni akyire da Onyankopɔn bi ni baabi na dwene nyinaa ne no na kwan yire ho pintin da nyinaa watemudie asɔre nani so kɔ akyirikyiri ɔmfa na ho hiahiafo nyinaa nyɛ ahuro ɔse no nakoma mu sɛ merinhinhim da nyinaa mene de onye amane biara hunu nnome nkontomposɛm ne amimdie ahyɛ nanom ma na ɔhaw ne musuo hyɛre tɛkyerɛmase ɔtenatena nkura huntabea odidie ɔnyɛ hwee no awu kokoam ɔwɔ wiemfo ho ani ɔtɛ kokoam sɛ gyata wɔ ne tumu ɔtɛ sɛ ne nsa bɛka mobroni ne nsa ka mobroni no twe no ba na fidie mu ɔkoto ɔdɛɛdɛɛ na wiemfo akɔka ne nsa ɔse no nakoma mu sɛ Nyankopɔn wura fi wɔde n'ani ahunta wɔde nhunu arada Awurade sɔreɛ Onyankopɔn ma wo nsa so ma wo wura mfiri amanehunufo adanti na ɔbɔnefo yi Onyankopɔn ahi kano nakoma mu sɛ worenni akyire wahunu efiri sɛ wo na wohwɛ ɔhaw ne awerɛhoɔ sɛ wode besie wo nsam wo nsa na ɔbrɛfoɔ de hyɛ awisia boafoɔ ne wo ara bubu abɔnefoɔ basa na di obusuyɛfoɔ bɔne akyi kosi sɛ worenhunu bio Awurade ne hene daadaa amanaman ayira afiri n'asase so Awurade wate deɛ ahobrasefoɔ pɛ wahyɛ wɔ n'akomaden wama waso aba so sɛ wobedi awisia ne deɛ wɔhyɛ no soɔ no asɛm na ɔdasani a ofiri asase mu no ahunahuna bio nyom dubaako Awurade na midwane kɔtoa no adɛn na mo sɛ mekra sɛ dwane sɛ anoma akɔ mo bepɔ so na hwɛ abɔnefoɔ kuntunu wɔn tadua mu wɔde wɔn mɛmma asi homa so sɛ wɔde bɛto abɔ akomam tenefoɔ esum mu sɛ wɔsɛe nyinaso a ɔteneeni bɛyɛ dɛn Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu Awurade ahengua wɔ soro na ne tua mu ani so atɛtɛ so nipa mahwɛ Awurade so ɔteneeni hwɛ na ɔbɔnefoɔ ne deɛ ɔpɛ alim deɛ ne kra atane no ɔbɛma asraman aduru abɔnefoɔ ogya ne sɔfe ne mframa a ɛdrɛ ne wɔn kuruwa mu kyɛfa na Awurade yɛ ɔteneeni na ɔpɛ asɛntenene wɔn a wɔtene behunu n'anim nyom dumienu Awurade boa na hotefoɔ rewie sa na nokwafoɔ asɛrehye nipa mamu wɔne wɔn fɛfoɔ keka nsɛnhunu anofremfrem ne akomanta na wɔde kasa
ma Awurade ntwa ano defedefe nyinaa ne tɛkyerɛma a ɛka nsɛnkɛseɛ wɔn a wɔse yɛn tɛkyerɛma na yɛdedi maninsɛm yɛn ano wɔ hɔ hwan na obedi yɛn soɔ Mobrɔfoɔ so hyɛ ne ahiafoɔ pinisie nti mɛsɔre. afei sɛ Awurade sie ni Mɛgye ogu ahomere pɛ nkwagye no nkwa. Awurade nsɛm yɛ nsɛm kronkron te sɛ dwetɛ a wɔnane no ananeyɛ a asene fam a wɔyiyi mu mprɛnson. Wo Awurade, wobɛhwɛ wɔn so, wobɛkora no afiri nnɛmma yi mu daa. Sɛ ahuhusɛm ahora nnipa ma mu yi, abɔnefoɔ abu so nenam. Nnwom dumiɛnsa. Awurade, wo werɛ bɛfiri me daa akosi da bɛn. Wode w'ani behu ntame akosi da bɛn. Enkosi da bɛn na minni me kra mu dadwene. Na deɛ kye a awerɛhoɔ ntena m'akoma mu. Metamfo nhora me so nkosi da bɛn. Hwɛ na gye me so. Awurade, me Nyankopɔn, te m'ani na manna owuo nna. Na metamfo anka sɛ, matumi no, na sɛ mihinhim a, ma wo hiahiafoɔ ani ahurusie. Na me deɛ, m'ani da w'adɔyɛ so. Makoma bedi wɔn kwagye mu ahurusie. Mɛto Awurade dwom sɛ wayɛ me yie. Nnwom dunan. Ogyegyentwie se no nakoma mu sɛ, Onyankopɔn bi ni hɔ. wasɛe wɔn ne yɔɛ ayɛ no akyiwadeɛ. Obi ni hɔ a ɔyɛ papa. Awurade firi soro hwɛ nipa mma. Sɛ obehunu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbadwemma. Obi a ɔhwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan. Wɔn nyinaa amane. Wɔn nyinaa aporɔ. Obi ni hɔ a ɔyɛ papa. Ɔbaako mpo ni hɔ. Omumuyɛfoɔ biara anhunu de. Wɔn a wodi me man sɛdeɛ wodi aduane. Na wɔmfrɛ Awurade. Ɛno na wɔn ho popoyɛ. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn wɔ teneneefoɔ awoɔ ntoatoasoɔ mu. Monhwete mmɔborɔni atiri mpo mu ara. Nanso Awurade ne ne dwane kɔbea. Hwan na ɔde Israel nkwagye bɛfiri Sion aba? Da Awurade de ne man nomum bɛsane aba no. Jacob bedi ahurusie na Israel ani agye. Nnwom dunum. Awurade, hwan na ɔbɛsoɛ wo ntomadan mu atena mu? Hwan na ɔbɛtena wo bepɔ kronkron soɔ? Deɛ ɔnante pɛpɛɛpɛ na odi asɛntenene na ɔka n'akoma mu nokorɛ. Ɔmfa ne tɛkyerɛma ni nsekuro na ɔnyɛ ne yɔnko bɔne na ɔmmɔ ne mfɛfoɔ ahohora. Ɔno ara n'ani so obu onipa huhu animtia na odi wɔn a osuro Awurade no ni. Ɔka amaninyantam a ɔnsakyera. Ɔmfa ne sika mma huru fam na ɔnye deɛ odi bem ho adamudeɛ. Deɛ ɔyɛ yeinom no ɔrehinhim ara da. Nnwom dunsia. Onyankopɔn fa me sie. Na wo mu na mede me wura me hyɛ. Me se Awurade sɛ, Mawurade ne wo. Minni papa biara nka wo ho. Na akronkronfo a wɔwɔ asase soɔ no, wɔne animonyamfo a wɔsɔ m'ani koraa. Wɔn a wodi anyame afoforo akyire no, wɔma wɔn yi adɔɔso. Meremhwie wɔn mogya nhwie sa mengu. Na meremfa m'ano memmɔ wɔn din. Awurade ne m'agyapadeɛ ne me kuruwa mu kyɛfa. Wo na woma me ntontodeɛ mu trɛ. Isusu homa akɔfa deɛ ɛyɛ ama me. Ane apagyadeɛ no yɛ me fɛ. Mekamfo Awurade a wakyerɛ me kasanyansa. Nso anadwo me sawa tu me fo. Mede Awurade masi m'anim daa. Na ɔwɔ me nifa yi, merenhinhim. Enti makoma tɔ me yam. Na m'anim onyam di ahurusie. Nso me honam bɛtena hɔ kom. Na worennya me kra asamando. Woremma wo hotefoɔ nhunu ɛda mu porɔyɛ. Wobɛkyerɛ me nkwakwan. Anika a ɛmeyɛ wɔ w'anim. Anigyedeɛ wɔ wo nifa hɔ daa. Nnwom dunson. Awurade, tie tenene. Wɛn w'aso ma maboobo. Yɛ aso ma me mpaebɔ a emfiri naadaa anofafa mu. Ma matemmuo mfiri w'anim mmra. Ma w'ani nhwɛ adeɛ a ɛtene mu. Wasɔ makoma ahwɛ. Wahwehwɛ me anadwo. Wanane me ayiyi mu. Wanhunu hwee. Abɔ me tirim sɛ meremma asɛmmɔne mfiri m'ano. Nipa ne yɔ efam.
wanumu asɛm no nti masɔre me ho otirimɔdenfo akwan ho wanamɔ no ara so na me kwan nam manan anwati masuma frɛ wo na wobɛgye me so Onyankopɔn ya asoma me tie masɛm ma wadɔ yɛ ho nyɛ nwanwa wo a wode wo nifa gye wɔn a wɔde wɔn werɛ hyɛ wo mu wɔn a wɔsɔre tia wɔn no nsɛm hwɛ me so sɛ ani kurutua wisi fa me ho nta wo ntaba nwunu ase abɔnefo a wɔbɔ me atirimɔden ekra atamfo a wotwa me ho hyia no nti wapirim wɔn akoma sradeɛ mu wɔde wɔn ano kasa ahantan kasa wɔde yɛn sɔngɔ atwa yɛn ho ahyia afei wɔde wɔn ani akari yɛn pɛ sɛ wɔhwe yɛn fam ɔte sɛ gyata a ɔreda yɛ apɛ adufodeɛ ne gyata ba a ɔtɛ kokoam Awurade sɔre besanka no brɛ no ase fa wafena gye me kra firi ɔbɔnefoɔ nsɛm Awurade fa wo nsa bɛgye me nipa nsɛm nipa a wofiri wiase a wɔn kyɛfa wɔn kwan yi mu na wode wakoradeɛ hyɛ wɔn yafunu ma no wɔn mma dɔɔso na wɔde wɔn nikaeɛ gya wɔn motafoa me deɛ mɛhwɛ w'anim tenenee mu minyane a mɛmee wo suban mu Nnwom 18 miyi me yam medɔ wo Awurade mahoɔden Awurade ne me botan ne maban kɛseɛ ne me gyefoɔ Nyankopɔn ne me botantim a ntwane kɔtoa no me kyɛm ne me nkwagyeɛ abɛn maban tentene Awurade a woyi no ayɛ no na mesum frɛ no na wagye me matamfo nsɛm owuo nhoma bebare me ho na abɔnefoɔ asuasu yi me ho Asamado nhoma twa me ho kɔntɔnkron owuo afidie behyia me rebeyi me mahohia mu mesume frɛ Awurade me Nyankopɔn na metiam me frɛ no ɔte me ne nasɔre fie na mesu a mesu n'anim no kotu n'asomu ɛna asase hinhimiɛ na ɛwosoe na mepo nyina so afopoi na hinhimi efiri sɛ na ne bo ahuru no wisia tu firi ne hwenim na ogya firi n'anum hye adeɛ nyansrama sɔ ne mu dare na okuntunu ɔsoro mu na osii fam na esum kabii wɔ ne naase na ɔtena kerob sutui na ɔde mframa ntabantu bae ɔde sum kata ne ho de yɛ nasesewa twa ne ho kɔntɔnkron osu a amuna kabii amurunkum kusuu ne ho hrane mu na asukɔtwea ne nsrama firiye ɛbɛfa na murunkum no mu bae na Awurade bom ɔsoro na ɔsosuni no ma wɔte ne ne sukɔtwea ne nyansrama na ɔtotoo n'agyan de bɔɔ wɔn hwetee ne asrama bebree de tane wɔn ani ɛna nsuo mu aka yiyi adie awiase nyina so ho daa hɔ efiri wateatea Awurade ne wɔhwene mu home hahye no ɔtere ne nsa firi bɛfaa me ɔtwe me firi nsuo pii mu ɔgye me firi metamfo hoɔdenfoɔ ne wɔn a wɔkyiri me nsam efiri sɛ wɔsere me ahoɔden ɔbɛtoa me mama ne hunu da no mu na Awurade bɛyɛɛ me okyitaafoɔ na oyi me kogyina deɛ ɛhɔ trɛ ɔgye me efiri sɛ ɔpɛ m'asɛm Awurade tua me ka sɛdeɛ metee na ɛteɛ sɛdeɛ me nsa ho a afire no teɛ na ɔdane maa me na mehwɛ Awurade akwan na menyɛ bɔne minyaa me Nyankopɔn na mmom n'atammudeɛ nyinaa wɔ m'ani so na memfiri n'ahyɛdeɛ ho na mayɛ me ho pɛpɛ mama no na mahwɛ me ho so mafiri m'amumuyɔ ho na Awurade dane maa me sɛdeɛ metenene sɛdeɛ me nsa ho a afire wɔ n'ani soɔ no teɛ ɔdɛɛfoɔ na wo ne no bedi no adɔyɛ soɔ onipa a odi mu na wo ne no bedi no mudie soɔ deɛ ɔte ne ho na wobɛte wo ho akyerɛ no na okontonkyini deɛ wokyinkyim wo ho kyerɛ no na wo na wogye amanehunufoɔ man
na wo brɛ ahantan ani ase na wo na wo ma mekane adrɛ Awurade me Nyankopɔn te me som mu na wo na mede wo meto mehyɛ asafoso na mede me Nyankopɔn mehuri metra ɔfasuo Onyankopɔn de ne kwan yɛ pɛpɛ Awurade asɛm mu te ɔyɛ ɛkyɛm ma wɔn a odwane kɔtoa no nyinaa na hwan ne Nyankopɔn sɛ Awurade nko na hwan na ɔyɛ ɔbotan sɛ yɛ Nyankopɔn Onyankopɔn a ɔde ahoɔden bɔ me abɔsoɔ na ɔma me kwan yɛ pɛpɛɛpɛ ɔyɛ me nan sɛ aporɔtebereɛ deɛ na ɔde me gyina me srɔnsrɔn mmea so ɔkyerɛ me nsa akodie na ɔma me ba sɛ kuntunu kɔɔbere tadua na wo maa me wo nkwagyeɛ kyɛm na wo nifa sɔɔ me mu na wo dwoɔ maa me yɛ kɛseɛ wo trɛ manamɔ mu mase na me nan anwati metii matamfo na metoo wɔn na mansane de kosii sɛ mewie wɔn kum de bobɔɔ wɔn na wɔantumi ansɔre wɔtotɔree me nan ase na wode ahoɔden bɔɔ me abɔsoɔ ma akodie wo brɛ wɔn a wɔsɔre tia me no ase hyɛ mase na wo maa matamfo danee wɔn akyiri kyerɛɛ me na wɔn a wɔkyiri me no ɛsɛee wɔn wosu frɛ yɛ a ɔgyefoɔ bi ni hɔ wɔfrɛ Awurade na wɔammua wɔn na mepɛkyɛɛ wɔn meyɛɛ wɔn sɛ mfuturo mframa anim mesesaa wɔn me guu sɛ mmorɔno so dɔteɛ woyii me mamankon mu wode me sii amanaman so ti ɔman a minim wɔn na ɛsom me aso tee yara pɛ na wotie me ananafoɔ brɛ wɔn ho ase maa me ananafoɔ twintwa me na wɔde ahopopoɔ fifiri wɔn ho ntabea bae Awurade te ase na nhyira ne me botantim no na me nkwagye Nyankopɔn no wɔmma no so Onyankopɔn a ɔtɔɔ werɛ maa me na ɔde aman hyɛɛ maseɛ wagye me afiri matamfo mu ane wama me so afiri wɔn a wɔsɔre tia me no mu wagye me anoɔdenfoɔ nsam enti Awurade mɛda wo ase amanaman mu na mabɔ wo din mato ayɛyie nnwom sɛ wo ne deɛ ɔma ne hene nkwagyeɛ soɔ na ɔyɛ deɛ wasra no adɔyɛ David ne n'asefoɔ daa nnwom dunkron ɔsoro ka Nyankopɔn animuonyam na wiem kyerɛ ne nsa no adwuma ɛda woro so kyerɛ da na anadwo ma anadwo tenka ɛnyɛ ɔkasa na ɛnyɛ nsɛm a wɔteɛ ɔsoro susu homa duru asase nyinaa so na ne nsɛm duru wiase ano wasi ntomadan ama owia ɔsoro hɔ na efiri adi sɛ ayeforo kunu a ofiri ne pia mu ɛde ahosɛpɛtu ne kwan sɛ ɔbrane na di fire wɔ ɔsoro ano na ne kyini koduru ano hɔ na biribiara nkora ne ho mfiri ne hyia ano Awurade mmara yɛ pɛ adwodwo ɔkra Awurade adanse atim ɛma wiemfo hunu nyansa Awurade ahyɛde atene ɛma akoma tɔ yam Awurade mmara hyɛ ho te na ɛte ani Awurade suro yɛ kronkron egyina hɔ daa Awurade atemudi yɛ nokorɛ ne nyinaa tene ɛyɛ akɔnɔ sene sika ne sika ama papii na yɛ frɛmfrɛm sene ɛwoɔ ne ahwedie mu nsuo wɔnam so bɔ wako akɔkɔ asudie mu wɔ akatua pii hwan na ohunu ɔno ara ne mfomsoɔ mu ebɔne a ahunta me fafiri me nso bɔ wako aho ban wɔ bɔne a ɔboa payɔ ho na anhyɛ me so ɛno na medi bem na me ho afi amumuyɔ kɛseɛ ho mama num nsɛm nyɛ wo fɛ na makoma mu nkɔmmɔ nsɔ w'ani Awurade ebotan ne me gyefoɔ nnwom aduonu Awurade ntie wo hia da Jacob Nyankopɔn din ma wo so ɔmfiri kronkron mu hɔ mɛboa wo na ɔmfiri Sion mɛhyɛ wo den ɔnkae w'aduane afɔdeɛ nyinaa
na wo hye afɔde nso nani ɔmma wo de wakoma pɛ na ɔmma wo tirimu asɛm nyinaa mbram yɛn ho asane yɛn nkwagye mu na yɛn Nyankopɔn din mu na yɛhim yɛn frankaa Awurade mma de wo sɛ nyinaa mbram afei mahunu sɛ Awurade boa de wasra no ɔgye no so ne soro kronkron hɔ ɔde nifa ahoɔde ne agye no ebinom kamfo ntiase nam ebinom kamfo apɔnkɔ na yɛn deɛ yɛkamfo Awurade yɛn Nyankopɔn din wɔn deɛ obubu duadue so hwehwe ase na yɛn deɛ yɛasɔre gyina hɔ kyerɛ bɛyin Awurade kye ɔhene nkwa betie yɛn da yɛfrɛ no yiara mu Nyom aduonu baako Awurade ɔhene ani gye w'ahoɔden mu na wo nkwagye nti sɛdeɛ ne ho sisane no fa deɛ n'akoma pɛ na wode ama no na deɛ n'ano bisaeɛ no woankame no na wode papa mu nhyira hyia no wode sika amapa abotire bɔ ne ti obisaa wo hɔ nkwa wode ama no na ɛware daadaa n'anim onyam so wo nkwagye nti kɛseyɛ ne anidie na wode ama no na wode no asi hɔ sɛ nhyira nko ara daa wode w'anim anigye gye n'ani ɛfiri sɛ ɔhene ani da Awurade so na deɛ ɔwɔ sorosoro adɔyɛ nti ɔrenhinhim wo nsa bɛka w'atamfo nyinaa wo nifa bɛnya wɔn a wɔkyiri wɔ wobɛyi wo ho adi ayɛ wɔn sɛ ogyafono no Awurade de n'abufuo bɛmene wɔn na ogya ahye wɔn wobɛsɛe wɔn aba afiri asase so ne wɔn asefoɔ afiri nipa mma mu sɛ wɔbɔ wo ho pɔbɔne na wosusu bɔne bi ho a wɔrentumi nyɔ na wobɛma wasane wɔn akyi wode wo bɛma bɛkyerɛ wɔn anim Awurade ma wo ho so w'ahoɔden mu yɛde adwontoɔ ne sɛnko bɛkamfo wo maninneɛ Nyom aduonu mmienu Me Nyankopɔn deɛ nti na wagyaa me misu a misu mefrɛ wo ne me nkwagye ntam ware Me Nyankopɔn metia mefrɛ wo awia na wummua me ni anadwo nso menya ɔhome na woyɛ kronkron wo a wote Israel ayɛyie so wo so na yɛn agyanom de wɔn ho tooyɛ wɔde wɔn ho too wo so na wogyee wɔn wo na wɔteɛ mu frɛ wo na wonya kwan firiɛ wɔde wɔn ho too wo so na wɔn ani angu na me deɛ meyɛ aboa na menyɛ onipa meyɛ nipa ahohoradeɛ ne ɔman akyiwadeɛ wɔn a wohu me nyinaa di me ho fɛw trɛ wɔn anomu wo so wɔn tiri ka sɛ dane to Awurade so ma no nye no sɛ ɔpɛ no a ma no nyi no na wo na woyii me firi me na yam metua me na nufoa no na wo maa me anidasoɔ mefiri yafurum ara na wɔde me too wo soɔ wo ne me Nyankopɔn firi me na yam ma me ne wo ntam nware na ho hia bɛne a ɔboafoɔ bi ni hɔ anantwinini bebree atwa me ho ahyia Basan anantwie akɛseɛ abɔ me ho kɔntɔnkron wɔtrɛ wɔn anomu kyerɛ me sɛ gyata a ɔteteɛ na ɔbobom wɔahwie me agu sɛ nsuo na me nnompa nyinaa atwinhwan n'akwaa so makoma ayɛ sɛ akra anane wɔ me yam mahoɔden mu awesɛ kyɛmfrɛ na me tɛkyerɛma afam me dodom na wode me ato owuo mfuturo mu na akraman atwa me ho ahyia nipa bɔne asafo atwa me ho kanko ɔhwere me nsa ne me nan mu mitumi meka me nnompa nyinaa wɔn deɛ wɔhwɛ me de gye wɔn ani wɔkyɛ me ntoma mu fa na mataadeɛ so na wɔbɔ ntonto na wo Awurade ntena akyiri mahoɔden yɛ ntɛm bɛboa me hwi me kra firi nkranta no made kro no firi akraman nsam
Jemijata anumu na ekome mu na utie me mebo wudin ma kire me nuanom mekamfo wo asafo mu mu a musro Awurade munyi no aye Jacob asifo nyina monhye no animuonyam na Israel asifo nyina monfere no na wansre na wanchiri omanehunufo amane na wanyi nanim ahunta no na osufre no no otie wona woma miyi waye asafo kese mu mema maboade wona osuo no anim ahobrasefo bedidi na wame wona wope Awurade akiri kwan beyi no aye mo akoma nyankwa da asase ano sofo nyina bekai adane aba Awurade nchen na maraman musuako nyina abekoto nanim na ahiniye wa Awurade na odi amanaman so asase so abrane nyina bedidi na wakoto no wana wosane kom putro mu nyina ne die anka ne kra nin kwa no bekoto no nchirima besom no obeka Awurade ho asem awonto aso a edidi so mu obeba abeka ne trene akire oman a obewowo no sa ono na wayo nyom aduonu miensa Awurade ne mehwefo hwe rinhia me omamida wira from adidibia oja me ko nsu a eho dwo ho ojojo me kra ode mefa akwantene so ne dinti nso menam esum kabibon no mu a insuro boni biara efrise woni me na wo ho waba ne opoma na kyekyere me wure woto me pono atamfo anim wode ngofo mitrim bikuruwa ye mabuso yie ne adoyanko ne bedi machiri menkwa na nyina na metena Awurade fie da nyom aduonu nan asase ne na de dodo ye Awurade dia wiase ne wona wotimu no wono na ono na wo hye ase eposo na odi atintim asukase so hwan na obefro Awurade bepo no na hwan na obegyina ne trabea kronkron ho de efini ne nsem na nakoma mutie de omma ne kra aninsa ahuhudie na onka nkontompontam ono na obenya Awurade nsem nhyira ne nkwaje Nyankopɔn ho tenene yenom ne wona wope na kiri kwan no abusua wona wohwehwe wanim o Jacob Nyankopɔn mo apon kese mo ma mutri so na motete apono montre mo homu na animonyam hene no nhyane mu hwan ni animonyam hene yi aya Awurade otumfo kese obrane Awurade a oye obrane okon mu mo apon kese mo ma mutri so na montre motete apono no mu na animonyam hene no nhyane mu hwan ni saa animonyam hene yi asafo Awurade one animonyam hene no nyom aduonu num Awurade wona mema me kra so me kire wo me Nyankopɔn wo so na me de me homa to mama ningu mama tamfo ho nsepe won ninti ampara wona wo hwe wo kwano biara ani ringu wona wo twa nkontompo kwano na wonani bewuo Awurade kyerɛ me wakwan na fa me fa watempɔn so amenante wo nokure mu na kyerɛkyerɛ me na woni me nkwagye Nyankopɔn mani da wo so da nyinaa Awurade kae wo mɔbro hunu ne wadɔye na wo ho firi tete nkae me mɔfra se bɔne ne me mfomso kae me sɛ wadɔye teɛ Awurade wo papa nti Awurade ye na ɔtene enti na wɔkyerɛkyerɛ ne bɔnyɛfoɔ ɔkwanso ɔma ahobrɛasefoɔ nantetere mu na ɔma ahobrɛasefoɔ sua ne kwan Awurade atempɔn nyinaa yɛ adɔyɛ ne nokorɛ ma wɔn a wodi napam ne nadansesɛm so Awurade wodi nti fa me bɔne firi me ɛdɔɔso pii onipa biara a osuro Awurade no ɔbɛkyerɛ no kwan a ɔmfa soɔ ne kra bɛtena papa mu na nasefoɔ anya asase atena so Awurade yi ne trim asɛm kyerɛ wɔn a osuro no
na wɔma wohunu n'apam no mu. M'ani hwɛ Awurade daa, na ɔno na obeyi me nan afiri afidie mu. Dane w'ani hwɛ me na dom me, na meyɛ ankonam, na meyɛ mmɔbɔ. Akoma mu ahohia so. Yi me firi m'ahokyerɛ mu. Hwɛ m'amanneɛ ne m'ahometeɛ. Na fa me bɔne nyinaa firi me. Hwɛ sɛ m'atamfo dɔɔso, na wɔde atirimɔden tane me. Hwɛ me kra so na gye me. Ma m'ani ngu, na medwane bɛtoa wo. Mapɛyɛ ne tee yɛn hwɛ me so. Ɛfiri sɛ m'ani da wo so. Onyankopɔn, gye Israel wɔ ahohia nyinaa mu. Nnwom 26. Awurade bu me atɛn, na mepɛyɛ mu na mebɔɔ me bra. Na mede me ho metoo Awurade soɔ ma nwatiri. Awurade hwehwɛ me mu, na sɔ me hwɛ. Na ne mesawa ne makoma. Na wadɔyɛ wɔ m'ani so. Na menam wɔ nokura mu. Mene nipa huhuo antena. Na mene nyaatwomfoɔ anhyia mu. Metane nipa bɔne dwabɔ. Na mene ne bɔnyɛfoɔ ntena. Mɛhohoro me nsa bimdie mu. Na mɛtwa w'afɔrebukyia ho mahyia. Awurade, sɛ merema wate maseda dwom. Na maka w'anwanwadeɛ nyinaa. Awurade, medɔ wo fie tenabea ne faako a w'animuonyam teɛ. Ntwi me kra nka ne bɔnyɛfoɔ ho. Anaasɛ me nkwa nka mogyapɛfoɔ ho nkɔ. Wɔn na musuo hyɛ wɔn nsam. Na kɛtaasehyɛdeɛ ayɛ wɔn nifa ma. Na me deɛ, pɛyɛ mu na mebɔ me bra. Gye me na hu me mmɔbɔ. Me nan gyina deɛ ɛhɔ da fam. Asafo ahyiaeɛ mu na mehyira Awurade. Nnwom 27. Awurade ne me han ne me nkwagyeɛ. Hwan na minsuro no? Awurade ne me nkwa hoɔden. Hwan anim na me ho mpopoɔ? Nipa bɔne a wɔhyɛ me so na wɔtane me. Sɛ wɔretoa me abesunsɔne me a, wɔawati watiri na wɔahwehwe ase. Sɛ dɔm kyere me so nsrabane a, makoma rentu. Sɛ wɔtu me so saa, ɛno mu mpo na me ho tɔ me. Adeɛ biako na masrɛ Awurade. Ɛno na mɛhwehwɛ akyire kwan. Sɛ me nna a medie nyinaa mɛtena Awurade fie. Na mahwɛ Awurade anim teɛ. Na madwene me tirim na sɔre fie. Na ɔkora me ne sesee mu hia da. Ɔde me hunta ne ntomadan ahuntaeɛ. Ɔma me so gyina ɔbotan so. Na afei ɔbɛma me tiri so. Matamfo a watwa me ho ahyia no so. Na mabɔ ne ntomadan mu ayɛyie afɔdeɛ. Na mato Awurade sankuo dwom. Awurade tie me so frɛ. Hu me mmɔbɔ. Na gye me so. Waka sɛ, monhwehwɛ m'anim nti. Makoma sɛ wo sɛ, Awurade, w'anim na merehwehwɛ. Nyi w'anim nhunta me. Mfa abufuo mpam w'akoa. Me boafoɔ ne wo. Ntome ntwene. Na nyame. Nkwagye Nyankopɔn. Na magya ne me na agya me. Na Awurade deɛ ɔgye me. Awurade kyerɛ me wo kwan. Na fa me fa ɔtempɔntamaa so. Matɛfoɔ nti. Nane me mma sɛdeɛ matamfo pɛ. Na dansekurumfoɔ asɔre atia me. Ne wɔn a wopu aniɛde nsɛm. Gye sɛ megye medi sɛ mehunu Awurade papa. Ateasefoɔ asase so. Ma w'ani nna Awurade so. Hyɛ wo ho den. Na ma wo bo nyɛ duru. Na ma w'ani nna Awurade so. Nnwom 28. Awurade, wo na mesume frɛ wo, me botan. Mua wano wɔ me ho. Anya saa na wo mua wano wɔ me ho a. Mɛyɛ sɛ wɔn a wosane kɔ amena mu no. Sɛ mesume frɛ wo, na mema me nsa so mekyerɛ wo tenabea kronkron hɔ a. Tie me nkɔtɔsrɛ. Ntwe me mfra abɔnefoɔ ne abusuyɛfoɔ a wɔne wɔn yɔnkonom kasa asomdwie soɔ. Na wɔn akoma mu deɛ bɔne wɔ mu. Gye wɔn sɛdeɛ wɔn ne yɔe ne wɔn abrabɔ bɔne teɛ. Susu wɔn nsa no nnwuma so ma wɔn. Pia wɔn deɛ wɔayɔ so ka. Ɛfiri sɛ, wɔn ani nni Awurade ne yɔe ne ne nsa no nnwuma so. Obɛdwiri wɔn,
na ɔrento wɔn si hɔ. Ayɛyɛ nka Awurade, ɛfiri sɛ watie me nkotɔsrɛ. Awurade ne m'ahoɔden ne me kyɛm. Mede m'akoma mato ne so, na waboa me. Enti m'akoma ho asane no, na mede me dwom meda no ase. Awurade ne wɔn ahoɔden, deɛ wasra no no nkwagyeɛ aba ne no. Boa wo man, na hyira w'apagyadeɛ, na yɛ ne wɔn, na ma wɔn so daa. Nnwom 29. Mo anyame mma, momfa animonyam ma Awurade. Momfa animonyam ne tumi ma Awurade. Monhyɛ Awurade din animonyam. Monsɔre Awurade ahokeka kronkron mu. Awurade ne wɔn suo so. Animonyam Nyankopɔn ma aprana bom. Awurade wɔn suo bebree so. Awurade ne mu yɛ den sɛ. Awurade ne mu wɔ animonyam. Awurade ne bubu ntweneduro. Awurade bubu Lebanon ntweneduro. Na ɔma wo hurihuri sɛ nantwie ba. Lebanon ne Sirion sɛ ɔkoɔ ba. Awurade ne pagya a ɛdrɛ. Awurade ne ma ɛsrɛ so hɔ him. Awurade ma Kades srɛ so hɔ po. Awurade ne ma aforoteɛ ko awoɔ. Na ma kwaye mu da hɔ. Na nasɔre fie mufoɔ nyinaa ka sɛ, animonyam. Awurade tena ase ma nsuo yiri. Na Awurade bɛtena hɔ sɛ ɔhene daa. Awurade bɛma ne man ahoɔden. Awurade de asomdwie bɛhyira ne man. Nnwom 30. Mɛma wo so, Awurade, ɛfiri sɛ wayi me. Na woamma m'atamfo ani annye me nti. Awurade, me Nyankopɔn, misu me frɛ wo, na wo saa me yadeɛ. Awurade, woatwe me kra afiri asamado. Woama me nkwa na mankɔ amena mu. Monto Awurade dwom, mo a moyɛ n'ahotefoɔ, na munyi ne din kronkron no ayɛ. Na n'abufuo kyɛre kakraa bi, na n'adɔyɛ deɛ ɛtena hɔ kyɛre sɛ nkwa brɛ. Osu bɛsoɛ anadwo, na adeɛ kyi a na anigye aba. Na me deɛ mesee m'ahodwoɔ mu sɛ, merenhihim ara da. Awurade, wode w'ani sɔ ama me bepɔ atim denden. Na wode w'ani huntaa no, akoma tui. Wo Awurade, na misu me frɛ wo. Na mekotɔ me srɛ Awurade sɛ, ɛdeɛ mfasoɔ na ɛwɔ me mogya amena mu kuro mu. Mfuturo bɛda wo ase. Ɛbɛka wo nokorɛ akyerɛ anaa. Awurade tie, na hu me mmɔbɔ. Awurade, bɛboa me. Wama mabɔɔbɔɔ adane me asa. Wasane me ho atweatam. Na wode anigye abɔ me abɔsoɔ. Na m'animonyam ato wo dwom. Na ɛnyae da. Awurade, me Nyankopɔn, mɛda wo ase daa. Nnwom 31. Wo Awurade, na madwane abɛtoa wo. Mma m'anim ngu ase da biara da. Fa wo tenenee so gye me. Yɛ aso ma me. Yɛ ntam gye me. Yɛ me dwane kɔhyɛ bea botan. Ne sorɔnsorɔn so aban sɛ wo bɛgye me nkwa. Na wo ne me botantim ne me tena bea sorɔnsorɔn. Na wo din nti wobɛkyerɛ me kwan na wakogya me. Wobɛyi me afiri afidie a wahunta asum me no mu. Na wo ara ne m'aban a ɛyɛ den. Wo nsɛm na mede me honhom me hyɛ. Awurade, nokorɛ Nyankopɔn, woagye me. Metane wɔn a wodi atorɔ ahuhudie akyire. Na me deɛ mebata Awurade ho. Medi ahurusie, na m'ani agye w'adɔyɛ ho. Sɛ wahwɛ m'amanehunu, na wahunu me kra ahohia. Na woanyi me anhyɛ ɔtamfo nsa. Wode me nan agyina deɛ ɛtrɛ. Awurade, hu me mmɔbɔ, na me ho dwae me. Awerɛhoɔ ama m'ani ne me kra ne me honam atwintwam. Na me nkwa ahwere yia mu. Na me mfie ahwere ahomeguo mu. Na mu wuyo nti, m'ahoɔden so ahwan. Na me nnompe ahodwo. M'ahohiahiafoɔ nyinaa nti, mayɛ ɔhohorafoɔ. Na mayɛ me hotefoɔ so duru. Na mamanifoɔ suro me.
Wana mefiri adi a ohumi dwane me. Nipa wure afiri me se owufo. Ma yese ade a wototwene. Na meti nipa bebre nsekudie. Ahudie atwa me ho ahia. Sadia me ho agina wakoro no mu. Wabɔ won tim se wobese me kra. Na me die wo Awurade so na me de me ho mato. Me se woni me Nyankopɔn. Wonsam na me mrewo. Je me matamfo ne matafo nsam. Ti wanim kire wakoa. Fa wadoye so je me nkwa. Awurade mama nim ngu ase. Na misume frɛ wo. Mabɔnefo anim ngu ase. Na wontotore mum asamando. Ma atrofo anumua. Wona woka oteneni ho nsɛm a ɛyɛ den. Ahokyerɛ ne aniamɔ ho mu no. Wo papa a wode asie ama wo ferefo no sɛdeɛ esi so fa. Ɛno na wuyi kyerɛ wɔn a odwane bɛtoa wɔ no nipa anim. Wode wanim bɔ wɔn ho ban de wɔn hunta firi nipa a wɔbɔ kyenku anim. Wode wɔn sie ɔsesen mu firi tɛkyerɛma brebre ho. Nhyira ne Awurade sɛ wama na dɔyɛ ayɛ nwanwa ama me kura a ɛyɛ den mu. Nso me deɛ meka no ma ho yira mu sɛ wɔtwa me afiri w'ani so. Nanso mesumi frɛ wɔ no wote me nkɔtɔsrɛ. Monno Awurade mo a moyɛ na hoteefo nyinaa. Awurade hwɛ wɔn a odi nokorɛ so. Na otua deɛ odi ahantansɛm no ka ma no boro so. Monhyɛ mo ho den na monsi mo bo. Mo a motwɛn Awurade nyinaa. Nyom aduasam yenu. Nhyira ne deɛ wɔde ne mmarato afiri no. Na wakata ne bɔne so. Nhyira ne onipa a Awurade mu na mumuyɔ ngu ne so. Na nada nni ne honhom mu. Na mimua manono. Minompe hojoi. Mapini ya misi da nyina nti. Na awia ne anadwo wonsa ye mesuduru. Mimunsu otwen. Na mikusa sɛ awia bremu. Meka me bɔne me kyerɛ wo. Na mankora mamumuyɔ so. Meka sɛ meka me mmarato ma kyerɛ Awurade. Wona wode me bɔne so musuo kyɛɛ. Yɛnti tini biara mmɔ wo mpaeɛ da obehu wɔ no. Ampara sasukasie yiri a remfa ɔyɛ akorɔ. Wone me ho ntabea. Wobɛbɔ me ho ban na me ho annwae me. Na wode nkwagye nnwom atwa me ho ahyia. Mebue wadwenem na makyerɛ wɔ kwan a wobɛfa so. M'ani wɔ wo so na metu wo fo. Monyɛ sɛ apɔnkɔ anaa mfurum pɔnkɔ a wonim de. Na reka ne ɛhonhoma na wɔde to wɔn anum twe wɔn. Anka ɔrentwe mmɛn wo. Ɔbɔnefoɔ yi adɔɔso. Na deɛ ɔde ne ho to Awurade so no. Wɔde adɔe bedi no barehia. Ateneneefoɔ, momma mo ani nye Awurade ho. Na munni ahurusie. Akomam tenfoɔ nyinaa. Momfa anigye nhuro. Nyom aduasa miɛnsa. Ateneneefoɔ, momfa anigye nhuro Awurade mu. Ɛsɛ wɔn a wɔtene no sɛ woyi no ayɛ. Momfa sankuo na Awurade ase. Momfa sankuo a ɛso homadu nto no dwom. Monto dwom foforɔ ma no. Mommɔ sankuo yie nka ɛne ho. Na Awurade asɛm tene. Na ne nnwuma nyinaa wɔ nokore mu. Ɔdɔ asɛntenene ne atemmuo. Awurade adɔyɛ ahyɛ asase so ma. Awurade de n'asɛm na ɛyɔ ɔsoro. Na ɔde n'anum honhom yɔ emu asafo nyinaa. Ɔka ɛpo nsuo boa no kuo. Ɔde ebunu sie deɛ ɛhɔ dɔ. Masase nyinaa sofo nsuro Awurade. Wɔn a wɔte wiase nyinaa mfɛre no. Na ɔno na ɔka ɛba mu. Ɔno na ɔhyɛ a egyina hɔ. Awurade ma amanaman agyina dane hunu. Ɔma aman adwene yɛ ɔkwa. Awurade agyina deɛ egyina hɔ daa. Akomam adwene wɔ hɔ ma awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Nhyira ne nkurɔfo a wɔn Nyankopɔn ne Awurade. Ne ɔman a wayi wɔn de ayɛ ɔno ara n'apagyadeɛ.
Awurade firi soro hwɛ ohunu nipa ma nyinaa ɔtenetena brɛ na ɔhwɛ asase so tefoɔ nyinaa ɔno na ɔnwono wɔn nyinaa akoma ohu wɔn nnwuma nyinaa mu ɔhene biara mfa ɛdɔm dodoɔ nni nkunim ɔbrane mfa ahoɔden kɛseɛ nyɛ ne ho nkwagye mu ɔpɔnkɔ yɛ adehunu na wɔmfa n'ahoɔden dodoɔ nyɛ onipa hwɛ Awurade ani wɔ wɔn a osuro no so ɛwɔ wɔn a wɔn ani da n'adɔyɛ soɔ no so sɛ ɔbɛgye wɔn kra afiri owuo mu na wɔama wɔanya nkwa ɛkɔm mu yɛn kra twɛn Awurade yɛn boafoɔ ne yɛn kyɛmne no na ne mu na yɛn akoma bɛtɔ yɛn yam ɛfiri sɛ yɛde yɛn ho ato ne din kronkron so Awurade ma wadɔ yɛn tena yɛn so sɛdeɛ yɛn ani da wo soɔ no Nnwom 39 Mɛhyira Awurade nna nyinaa na yɛyie wɔ m'anom daa yi Awurade mu na me kra bɛhoahoa ne ho ahobrɛasefoɔ bɛte na wɔn ani agye mo ne me nkamfo Awurade kɛseyɛ na momma yɛmmom ma ne din so mahwehwɛ Awurade na wabua me na wagye me afiri deɛ misuro nyinaa mu wɔn a wɔhwɛ no no anim tee na wɔn anim angu ase ohiani yi tiam na Awurade tie no na ɔgye no n'ahohia nyinaa mu Awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wosuro no ho nsraban hyia na ɔgye wɔn monka nhwɛ na munhunu sɛ Awurade yɛ nhyira ne onipa a odwane kɔtoa no Awurade akronkronfo munsuro no na biribiara remmɔ wɔn a wosuro no gyatamburuwa bedi hia na kɔm ade wɔn na wɔn a wɔhwehwɛ Awurade no adepa biara remmɔ wɔn mma mommra monya so ma me mɛkyerɛ mo Awurade suro mo hwan na ɔhwehwɛ nkwa na ɔpɛ onyinkyerɛ sɛ obehunu papa kora wo tɛkyerɛma bɔne ho ɛne wano na ada asɛm ho yi bɔne ho akwa na yɛ papa hwehwɛ asomdwie na ti no Awurade ani wɔ atenenefoɔ so na naso tie wɔn sufrɛ Awurade ani sa nnebɔneyɛfoɔ sɛ ɔbɛhye wɔn ase asase so atenenefoɔ sufrɛ na Awurade tie na ɔgye wɔn firi wɔn ahohia nyinaa mu Awurade bɛn wɔn a wɔn akoma abubuo na ɔgye wɔn a wɔn honhom apɛkyɛ ɔteneneni amanneɛ dɔɔso na Awurade gye no ne nyinaa mu ɔhwɛ ne nnompe nyinaa emu biako mpo mu bɔne bekum ɔbɔnefoɔ na wɔn a wɔtane ɔteneneni no bɛbrɛ mu Awurade gye ne nkoa kra na wɔn a odwane kɔtoa no nyinaa remmrɛ mu Nnwom 35 Awurade wo ne wɔn a wɔne me ham no nham wo ne wɔn a wɔne me ko no nko sɔ ɛkyɛm ne nkataani mu na sɔre bɛboa me twepia na si wɔn a wɔtaa me no kwan ka kyerɛ me kra sɛ wagye nkwa ne me ma wɔn a wɔhwehwɛ me kra no anim ngu ase na wɔn ani ngu ma wɔn a wɔpɛ me bɔne no mfa ahohora nsane wɔn akyi ma wɔnyɛ sɛ ntɛtɛ mframa anim na ma Awurade bɔfoɔ nsum wɔn ngu ma wɔn akwan mu nnuru sum na ɛnyɛ toro na Awurade bɔfoɔ ntaa wɔn na wasum mefidie wɔn amenam kwa na watu me kra amena kwa ma ɔsɛyɛ mefiri no awora na ma ne fidie a wasum ahunta no nyi no ma ɔmfa bubububu nhwe mu na me kra bedi ahurisie Awurade mu na ne ho asane no ne nkwagye mu me nnompe nyinaa bɛka sɛ Awurade hwan na ɔte sɛ wo a wogye ɔmanehunufoɔ deɛ ɔyɛ den sere no no nsɛm ne ɔmanehunufoɔ ne ohiani firi ne dwutwafoɔ no nsɛm adansefoɔ nkontompofoɔ sɔre ade a minim na obisa me wɔde bɔne tua me papaka me kra adi basugya na me deɛ wɔyare a mefra ayitoma mede muada me brɛ me kra ase na me bɔ mpayɛ maa no sane begu me kokom meyɛ sɛdeɛ ɔyɛ madamfo ne me nua mesi me tiri ase twan sɛ obi a ɔregyam ne na nenam sɛ merekɔhwe aseɛ nti wɔn ani gye na wɔbɔ kyenku nkwahomafoɔ ne nipa a minim wɔn bɔ me so kyenku wɔyɛ ara na wonyae sɛ asansafoɔ pɛ nkyewankyewa ho tena di fɛw no wɔtwɛre wɔn se gu me so Awurade wobɛhwɛ ara kosi da bɛn
Jemekra free won say yemu. Made kro free ejatansem. Meda wase ejakesie mu. Meyi waye omandodo mu. Mma matamfo atrofo no eni nye me ho. Mma wona wotane me kwa no mmu me anichie. Na wonka asomdwe nsem. Na wodwene nkontompo sem tia wona wodwo asase so. Na wotre wona numu baya wo me so. Wo se, wie yeyani ehunu. Awurade, wahunu, mmua wano. Awurade, mfiri me nchen nkwachiri. Nyane, na sori bebu mi aten. Minyankopon ne mawurade, bedi masem. Awurade, minyankopon, fa wotrene so bebu mi aten. Na mma wonani nye me ho. Mma wonka no won akoma mu se, Wie die ye peni. Mma wonka se, Ya mene no. Wona won anije mama ne hunu ho nyina. Ma won aningu na won animngu ase. Wona wodi me so akokrokosam no. Ma aniwo ne ahohora nsi won adrade. Wona metrene so won ani no. Ma wonni ahurusie na won ani nye. Ma wonka da se, wonkamfo Awurade kasiye. Sana ko ayi die so nani. Na metache ma beka wotrene ne waye yie da nyina. Nyom abiasansia. Obonefo mrato kasa wo makoma mu. Nyankopon soro biara ni nani so. Na obu ne ho bi ono ara ani so. Sa wore nhunu na mumuyo na wachi. Na numu nsam ye ahuhusam ne nada. Wajai nimdie sua ne papayo. Odwene amumuyode ne kateso. Odene nan asi okwane a enye so. Bone de onchi. Awurade wadoye koduru soro. Na wonokure koduru wiem ton. Wotrene te se Nyankopon mepo. Watemuo te se ebunu a emudo. Awurade wogi nipa ne mmoa nkwa. Onyankopon sede wadoye no si sofa. Na nipa mma de won ho kohye wontaba nwunu ase. Ufie mu srade meme won. Na woma wonom wanigye asubontene. Efiri se wonchen na nkwan sutire wo. Wo han mu na yehunu han. Ma wadoye nkyere mma wona woniwo. Ne wotrene mma akoma mu tefo. Mma ohantani na ntiame. Na mma abonefo nsa nsumme. Enye na amumuyofo atoto. Wasum won ahwehwe fam a wontumi nsoriye. Nyom aduasanson. Nhawo ho ne bonyefo nti. Ma wo bu nhawo amumuyofo ho. Na erinni dabi na watwa won agusa esre. Na wakusa se wuramomono. Bata Awurade ho na ye papa. Tina asase so na di nokure. Na ma wani nka Awurade ho. Na wama wo de wakoma pe. Fa wo kwan hye Awurade nsem. Na fa wo ho to ne so. Na ono na obeyo. Na wayi wo tenene adi se adekye. Ne wo bem se owiginaye. Ye komma Awurade na to wo bo ase twen no. Nha wo ho dia ne kwan asi no yie no nti. Onipa a odi ne boso no nti. Ma abufuo ntwa na gyae bobone ye. Nha wo ho na ebewie bone nko. Na obeyi ne boneyefo ho. Na wona a wotwen Awurade no. Won na obenya asase no adie. Akakakra bi na obonefo ni ho. Na wohwehwe ne tenabra na oni ho. Na hobrasefo benya asase no adi. Na wagye won ani asomdwe bebree mu. Obonefo susu otenene ni ho asem. Na otwere ne segu ne so. Awurade sere no. Efiri se wahunu se ne dareba. Abonefo atwenkrante. Na wakuntunu won tabia mu. Sa obema omanehunufo ne ohiani ahwiase. Na wakun won a won abraboye. Won krante bewo won ara won akomam. Na won tabia abubu. Ade kakra onipa tene wono ye. Sene abonefo bebre ahunyade dodo. Na abonefo abasa bebubu. Na Awurade wowa atenefo. Awurade nim won a wodi mu no nna. Na won ajapade betena ho daa. Won ani ringu brebone mu. Na obemme ekom na mu. Na abonefo beyira. Na Awurade atamfo beye se esre momono fefe. Obehye awie sanse wisie. Obonefo fem na ontua. Na otene ni hunu mobo na oma. Na wona a wahira won na bedi asase no. Na wona a wabo won dua no
obeyi wɔn hɔ Awurade na ɔde onipa anamon sisi yie na ne kwan so n'ani sɛ ɔhwe ase a ɔrentɔ fam tim efiri sɛ Awurade kura ne nsam mayɛ abɔfra na afei mabɔ akora nanso menhunu onipa trenee a wapa no anaasɛ n'asefoɔ resrɛ aduane ohunu mbɔbɔ daa na ɔde fam na n'asefoɔ nso yɛ nhyira firi bɔne ho na yɛ papa na watena hɔ daa efiri sɛ Awurade dɔ atemmuo na ɔrenya n'ahotefoɔ ɔhwɛ wɔn so daa na abɔnefoɔ asefoɔ deɛ obeyi wɔn hɔ atreneefoɔ benya asase no adi na watena so daa pem ɔtreneeni ano ka nyansasɛm na ne kyerɛkyerɛ bu atɛntrenee ne Nyankopɔn mmara wɔ n'akomam na ne nan nwatiri ɔbɔnefoɔ tɛ ɔtreneeni na ɔhwehwɛ sɛ oku no Awurade renya no ne nsam na sɛ obu no atɛne a ɔremmu no fɔ twɛn Awurade na fa ne kwan so na ɔbɛma wo so na woanya asase no adi sɛ wɔhye abɔnefoɔ ase a wobɛhunu mahunu ɔbɔnefoɔ a odi tumi na ɔde nane sɛ dua frɔm a anya asiyɛ na obi twaa mu no na hwɛ oni hɔ na mehwehwɛɛ no nanso manhu no kari onipa a ɔyɛ pɛ na hwɛ deɛ ɔtene sɛ saa onipa no awieyɛ yɛ asomdwoeɛ na mmratofoɔ deɛ wɔbɛsɛe wɔn nyinaa prɛko abɔnefoɔ ase deɛ wɔbɛhye na treneefoɔ nkwagye firi Awurade ɔne wɔn dwane kɔhyɛbea ahohia da mu na Awurade boa wɔn na ɔgye wɔn oyi wɔn firi abɔnefoɔ nsam na ɔgye wɔn kwa efiri sɛ wɔde wɔn ho to ne so nnwom 38 Awurade ntwimanim wabufuo mu na ntwima so wanibereɛ mu na wagyan awowɔ me aka mu na wo nsa aduru me so wabufuhye nti ahoɔden bi nni me honam mu me bɔne nti nkwawosan bi nni me nnompe mu na me mfomso aboro me tiri so ɛdɛn me so sɛ adeso aduruduro makuro bɔn na aporo magyimisɛm nti mapompono na mapu akoraa damu nyinaa mede awerɛhoɔ me nam foofo na ahyehyekuro ayɛ masene mu ma na ahoɔden bi nni me honam mu mahodwo na mabubu pasaa makoma apinisie nti misum denden Awurade deɛ mepɛ nyinaa da w'anim na mapenepene nhutawo makoma bɔ pari mahoɔden atu na maniwa han mpo nni me ho bio madɔfo ne me namfo afiri me haw no ho akɔgyina nkyɛn na mabusuafoɔ gyinagyina akyirikyiri na wɔn a ɔhwehwɛ me kra no asum me mfidie na wɔn a ɔpɛ me bɔne no ka me sɛyɛ ho asɛm na wɔdwene nnaada asɛm da mu nyinaa na me deɛ mete sɛ ɔsotifo a ɔnte asɛm na mete sɛ emumu a ɔmmue n'ano na mayɛ sɛ onipa a ɔnte asɛm na n'anum nni ntuatua no na wo Awurade na m'ani da wo so Awurade me Nyankopɔn wobɛbua na me se mma wɔn ani nye wɔ me ho na sɛ me nan watiri a wɔanhoɔhoa wɔn ho wɔ me so na mereyɛ mahwe ase na meyia wɔ m'anim daa na meka me mfomsoɔ me bɔne nti me werɛ aho na matamfo ho yɛ wɛwɛwɛ wɔn ho yɛ den na wɔn a wɔtane me kwa no dɔɔso na wɔde bɔne tua papa so ka papa a medi akyire nti wɔpɛ me ho asɛm Awurade nyame me Nyankopɔn mma wo ne me ntam nware yɛ ntam bɛboa me Awurade magye nkwa nnwom 39 Mekaa sɛ mɛhwɛ makwan yie na mamfa me tɛkyerɛma maanyɛ bɔne mede nareka bɛsɔ m'ano sɛ ɔbɔnefoɔ wɔ m'anim yi medane mum meyɛ kom mimua m'ano papa ho nanso meyia mu yɛ den makoma yɛ hyeresere wɔ me mu meredwendwene no na ogya no redɛre na mede me tɛkyerɛma mekasae Awurade ma menhunu mawieyɛ na menna kakra a wasusuo no ma menhunu mekyere a ma mɛkyerɛ hwɛ wayɛ menna nsama pɛ na memfie nyɛ hwee w'anim ampara onipa asi so sɛ denara a na ɔyɛ huruhuru ara kwa ampara onipa biara nam sɛ sunsum kwa ampara ɔha wɔn ho huruhuru ho ɔhyɛ da so na onim deɛ ɔbɛboa no na afei Awurade ɛdeɛ na meretwɛn
wo so na manida di me free me mrato nyina mu mfa me mma na okwasea mmɔ me ahohora atɔre mum memwe mano fi sɛ wo na woayɛ yi wo haw free me so wo nsa no hwe rehyeme sa wo de amumuyɔ ho anim ka twe onipa so a wo ma na ho wɔfa hye sɛdeɛ nweweboa yɔ ampara nipa nyinaa yɛ ahuruhuro Awurade tie me mpaebɔ na yɛ aso tie me sufrɛ mmua wa no minisuo ho na meyɛ wo hɔhoɔ meyɛ ɔmamfrani sɛ magyanom nyinaa yiwani free me so na mente m'anim ansa na mafiri ha na wanhu me bio. Nnwom aduanan twɛn na metwɛne Awurade na ɔyɛ asoma me na ɔte me sufrɛ na oyi me firi ɔsɛyɛ amena mu firi atɛkyɛ mu na ɔde me nansi ɔbotan so ɔma manamɔn tintimi na ɔde dwom foforɔ ahyɛ m'anom gye Nyankopɔn ayɛyie nipa bebree behunu asuro na wabata Awurade ho nhyira ne onipa a ɔde n'ani ato Awurade so na ɔnnane n'ani nkyerɛ ahantanfo ne wɔn a wɔmane di atorɔ Awurade me Nyankopɔn wanwanwadeɛ ne wadwene wama no adɔɔso ama yɛn ɔrentumi mfa biribiara nto wo ho anka mɛka na makasa ho ɛdɔɔso sene sɛ obetumi aka no wompɛ afɔrebɔ ne ayɛyɛdeɛ wasiesie aso de ama me wommisa ɔhye afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ɛna mekaa sɛ hwɛ mereba watwerɛ me ho asɛm nwoma mmobɔe no mu deɛ mepɛ ne sɛ mɛyɛ deɛ wo me Nyankopɔn wo pɛ na wo mmra wɔ makoma mu maka trenee ho asɛmpa asafokɛseɛ mu hwɛ meremmua ma no Awurade wonim mankora wo trenee makoma mu maka wo nokora ne wo nkwagyeɛ mansi wadɔyɛ ne wo nokora so asafokɛseɛ mu wo Awurade worensi me wo mmɔborɔhunu so wadɔyɛ ne wo nokora bɛbɔ me ho ban daa na bɔne a wonim ano atwa me ho ahyia amumuyɔ asɔ me mu a ɛmma me nhunu adeɛ bio ɛdɔɔso sene me tiri so nwi na makoma agya me Awurade ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛgye me Awurade yɛ ntɛm bɛboa me ma wɔn a wɔhwehwɛ me kra asɛe no ani ngu na wɔn anim ngu ase ma wɔn a wɔpɛ me bɔne nsane wɔn akyi na wɔnnane ahohorafoɔ wɔn a wɔse me sɛ wie no ma wɔn ho nwiri wɔn aniwuo akatua so ma wɔn a wɔhwehwɛ wo nyinaa ni ahurusie na wɔn ani nye wo ho ma wɔn a wɔdɔ wɔn nkwagye nka daa sɛ wɔnkamfo Awurade kɛseɛ na me deɛ meyɛ mmɔbɔ na meyɛ ohiani deɛ nanso Awurade dwene me ho wo ne me boafoɔ ne me gyefoɔ me Nyankopɔn ntwentwɛn wo nan ase. Nnwom aduanan baako nhyira ne deɛ ɔdwene mmɔborɔni ho Awurade bɛgye no dabɔne mu Awurade bɛhwɛ no so na wama no nkwa na wahyira no asase so na worenyi no nhyɛ n'atamfo a ɔpɛ no nsa Awurade bɛwowa no yadeɛ mpa so ne yadeɛ a ɔyare da hɔ nyinaa wodane ma no si no yie me na mekaa sɛ Awurade hu me mmɔbɔ sa me kra yadeɛ na mayɛ wo bɔne atamfo kasa me ho bɔne sɛ da bɛn na obewuo na ne din ayera na sɛ ɔba bɛhwɛ me a ɔka atorosɛm na koma tase nsehunu fa ofiri adi kɔkeka wɔn a wɔtane me nyinaa tutu me ho asu osusu me ho bɔne ka sɛ abusudeɛ akuta no na afei ɔda hɔ yi ɔrensɔre bio. Nnwom aduanan mmienu sɛdeɛ ɔforoteɛ pere hwehwɛ nsuwa no sɛ me kra pere hwehwɛ wo Onyankopɔn ne no Onyankopɔn nkwa Nyankopɔn ho kɔm de me kra da bɛn na mɛba mɛbɛfiri Nyankopɔn anim me nisuo ayɛ me aduane awia ne anadwo sɛ wɔse me daa sɛ Onyankopɔn wɔ he mekae yeinom na mehwie me kra wɔ me mu sɛdeɛ me ne asafokuo nante kɔɔ Onyankopɔn fie na me ne nkurɔfo a wɔnam yuu hyɛ fa no de ayɛyie ne aseda nnwom kɔɔeɛ no me kra adɛn na waboto sɛ na wusi me mu apini fa w'ani to Nyankopɔn so na mɛda so mayi no ayɛ sɛ ɔyɛ m'anim boafoɔ ne me Nyankopɔn me kra aboto wɔ me mu enti mekae wo
Jordan ne Hermon mepo asase so, Misa bepo so, ebunu fre ebunu, wunsu a ewuru guo no jejeje no mu. Wasoro kyen ne waworo nyina abu afa me so. Adekyen bi Awurade beyi na doye adi. Na anajo matono jom mayi menkwanya nkopon paye. Meka ma kire onyankopon ne botan no se. Adenti na wowre afri me. Adenti na otamfo hya ohya me so nti memfa awreho me nante. Ahohora mahohiahiafo bo me no ye me se me no mperedwere. Se da wo se me se. Onyankopɔn wɔ he? Mekra aden na waboto se. Na usi apini wa mimu. Fa wani tu nyankopɔn so. Na meda so mayi no aye. Se oye manim boafo ne me nyankopɔn. Nyom aduanan miensa. Onyankopɔn bumiaten. Na wo ne oman a enye no ni asem ma me. Jimi free nkontomponi ni omimfo nsem. Na wo ne me dwane koto nyankopɔn. Adenti na woto metwene. Adenti na otamfo hya ohya me so nti memfa awreho me nante. Ma wo han ne wo nokura megya me. Na emfa me nkɔ wo bepo kronkron so ne wo tenabea. Na makonyankopɔn afarebuchi aho. Mahurusie anigye nyankopɔn nkyɛn. Na me de sankuo mada wo ase. Onyankopɔn, me nyankopɔn, mekra aden na waboto sɛ. Na wusi apini wɔ me mu. Fa wani to nyankopɔn so. Na meda so mayi no aye. Se oyɛ manim boafo ne me nyankopɔn. Nyom aduanan nan. Onyankopɔn yɛde yɛn aso ate. Yɛn agyanom aka kyerɛ yɛn sɛ wɔayɛ adwuma bi wɔ wɔn brɛ so. Tetemmerɛ no mu. Wode wo nsa pamo amanaman na wɔn deɛ wuduaa wɔn. Wobɔɔ aman na wɔn deɛ wotrɛɛ wɔn mu. Na ɛnyɛ wɔn ara afena na ɔde nyaa asase no. Nanso ɛnyɛ wɔn ara nsa na ɛgyee wɔn. Na mmom ɛyɛ wo nifa ne wo basa ne w'anim hann. Ɛfiri sɛ wopɛ wɔn. Wo, Onyankopɔn, wo ne me hene. Hyɛ na Yakob nya nkwagye ara nko. Wo so na yɛnam sum ahohiahiafo guo. Wo din mu na yɛtiatia wɔn a wɔsɔre tia yɛn no so. Na memfa me ho mento me tadua so, na mafena nso renye me. Na wagye yɛn ahohiahiafo nsɛm. Na wahyɛ wɔn a wɔtan yɛn aniwuo. Nyankopɔn mu na yɛhoahoa yɛn ho da mu nyinaa. Na yɛyi wo din ayɛ daapem. Nanso wato yɛn agu, na wabɔ yɛn ahohora. Na wo ne yɛn dɔm ankɔ. Wo maa yɛdane yɛn akyirikyerɛ yɛn ahodwanfoɔ. Na wɔn a wɔtane yɛn fom yɛn fa. Wode yɛn maa sɛ nnwan a wodie. Na wabɔ yɛn ahwete amanaman mu. Woantɔn wo nkurɔfoɔ anyɛ hwee. Woamfa wɔn anyɛ aboɔden. Wode yɛn asi hɔ ama wɔn a wɔtete yɛn ho nsopa. Ama wɔn a wɔatwa yɛn ho ahyia no fɛdie ne ehuro. Wode yɛn ayɛ akasabebuo amanaman mu. Woma aman bobɔ wɔn tirinko wɔ yɛn ho. Daa nyinaa mahohora da m'anim. Na aniwuo akata me so. Deɛ ɔbɔ me ahohora na ɔsopa me no ne ɔtamfo ne ɔretɔfo nti. Yɛn nyinaa ba yɛn so. Nanso yɛn werɛ mfiri wo. Na yɛn twa a wapam no ho nkontompo. Yɛn akoma nsane n'akyi. Na yɛn anamɔ ntrɛ wo kwan ho. Nanso wabubu yɛn pasaa. Deɛ sakraman wɔ. Na wode esum kabii akata yɛn so. Sɛ yɛn werɛ afiri yɛn Nyankopɔn din anaasɛ yɛatrɛ yɛn nsɛm akyerɛ onyame foforo a, ɛnyɛ Onyankopɔn na ɔbɛhwehwɛ, na ɔno na onim akomam ahuntasɛm, na wonti na woku yɛn daa nyinaa. Obu yɛn sɛ nwan a wɔrekoku wɔn. Awurade nyaneɛ, adɛn nti na woda? Sɔre nto yɛn ntwene koraa. Adɛn nti na woyi w'ani hinta, na wo werɛ afiri yɛn amanneɛ ne yɛn sohyɛ no. Na wabrɛ yɛn kra ase kɔ mfuturo yɛn yɛfunu buti fam. Sɔre bɛboa yɛn nɛ, na gye yɛn, wadɔ yɛn nti. Nyom aduanan num. Asɛmpa ayɛ makoma ma abu so. Meka ade a mayɔ a ɛfa ɔhene ho. Metɛkyerɛma yɛ ɔtwerɛfo a ne nsa yɛ hare atwerɛdua. Wo ho yɛ fɛ sene nipa mma. Wode adom ahyɛ w'anum ma. Enti na Onyankopɔn ahyira wo daa. Otumfoɔ, fa w'afena bɔ w'asene. Fa w'anim onyam ne w'ahensɛm bɔ abɔsoɔ. Na fa w'ahensɛm no ti mu kɔ w'anim. Ma nokora ne tenenee a wabrɛ no aseɛ. Na wo nifa nkyerɛkyerɛ w'ade a ɛyɛ hu. W'agyan ano yɛ nam. Aman bɛhwehwe ase w'anim. Ɛwɔ ɔhene atamfo akomam. Onyankopɔn, w'ahengua wɔ hɔ daadaa.
wahini poma yɛ tenene poma. Wodɔ tenene na wotane abɔnefo sɛm. Enti na Onyankopɔn de anigye ngo asra wo sene wo mfɛfo. Krobo ne pɛprɛ ne bawinua yi ha ontade nyinaa mu. Sanku a ɔbɔ no asommen aban mu ma wanigye. Ahemfo mama wɔ woma animonyamfo mu. Wodɔ yere abegyina wo nifa, ɔfa sika mu. Ɔbaba tie na hwɛ na yɛ aso. Na ma worɛ mfiri wo man ne wagya fie. Na ɔhene ani asɔ wa ho ɔfɛ. Na ɔne wo wura na sɔre no. Na Tiro baba de ayɛyɛdeɛ ba. Na ɔman mu adefoɔ bɛdɛfɛdɛfɛw. Ɔhene baba wɔ animonyam kɛseɛm ɔdan mu. Ɔde sikatam abu naduradeɛ. Ɔhyɛ mmobomu atadeɛ. Na ɔde no brɛ ɔhene. Ɔde mmabunu a ɔyɛ ne mfɛfoɔ di n'akyi bɛbrɛw. Ɔde anigye ne ahosan na ɛde wɔn reba. Wɔkɔhyɛne ɔhene aban mu. Wo mma besi wagya anom anan mu. Wode wɔn besisi asase nyinaa so ahene. Mɛma wakae wo din. Awo ntoatoasoɔ nyinaa mu. Enti na aman beyi wo ayɛ daadaa. Nnwom 46. Onyankopɔn yɛ yɛn dwanekɔbea ne ahoɔden. Ahohia mu boafoɔ pa a wɔnya no nhunuyɛ. Enti sɛ asase ani dane butu. Na mmepɔ tutu gu pobunu mu. Na emu nsuo wuro na ehuru. Na nasorɔkyeɛ ma mmepɔ wo so a. Yɛre nsuro. Asuo bi. Ni mmom ma Onyankopɔn kuro anigye. Ɔsorosoro ni tenabea kronkron no. Onyankopɔn te mfimfini. Ɛngo so. Onyankopɔn boa no anɔpahema. Amaaman yɛ hoo. Ahenni woso. Ɔma ne so ma asase nane. Asafo Awurade ne yɛn wɔ hɔ. Yakob Nyankopɔn ne yɛn abankɛseɛ. Mommra mɛhwɛ Awurade nnwuma. Ɔsɛ yɛ ko a wama no aba asase soɔ. Ɔma akodie gyae kosi asase ano. Obubu tadua mu na otwitwa pia mu asinasini. Ɔde ogya hye ntiase anam. Munyɛ kom na monhu sɛ mene Onyankopɔn. Wɔma me so amanaman mu. Ɔma me so asase so. Asafo Awurade ne yɛn wɔ hɔ. Yakob Nyankopɔn ne yɛn abankɛseɛ. Nnwom 47. Aman nyinaa, mommɔ mo nsɛm. Momfa anigye ehuro mmɔ ose ma Onyankopɔn. Na Awurade a ɔwɔ sorosoro no ho yehu. Ɔyɛ ɔhenkɛseɛ asase nyinaa so. Ɔbrɛ aman ase de hyɛ yɛn ase. Na ɔde nkurɔfoɔ hyɛ yɛn nan ase. Oyi yɛn apagyadeɛ ma yɛn. Yakob a ɔdɔ no animonyam. Onyankopɔn de anigye ehuro kɔ ɔsoro. Awurade de totorobɛnto gyegyeɛ kɔ. Monto Nyankopɔn dwom, monto ayɛyie dwom. Monto dwom ma yɛn hene, monto ayɛyie dwom. Na Onyankopɔn ne asase nyinaa so hene. Mommɔ sankuo nto nwene ho dwom. Onyankopɔn di amanaman so hene. Onyankopɔn te n'ahengua kronkron so. Aman ahene boaboa wɔn ho ano. Abraham Nyankopɔn man. Na asase so akyɛm wɔ Onyankopɔn, wama ne so kɛse. Nnwom 48. Awurade yɛ kɛse, na oyi no ayɛ sɛ, yɛn Nyankopɔn kuro mu, ne pepɔ kronkron so. Tenabea a ɛyɛ fɛ, asase nyinaa anika, ɛne Sion bepɔ. Atifi fam nkyɛn mu no, ɔhenkɛseɛ kuro no. Onyankopɔn ama wahu ne kuro yi aban mu sɛ abankɛseɛ. Na hwɛ, ahemfo behyiae, oboo mu wii bae. Obehunui, wɔn ho dwirii wɔn, ɔbrɛkyiri, na odwanee tonom. Nketenkete kutaa wɔn. Iya kaa wɔn sɛ ɔbaa a ɔreko awoɔ. Wode apuei mframa bobɔɔ Tarsis ahyɛn. Sɛ yɛtee no. Sɛ yɛhunu no ne no. Asafo Awurade kuro mu. Yɛn Nyankopɔn kuro mu. Onyankopɔn ma n'ase tim daa. Onyankopɔn. Yɛkae w'adɔyɛ w'asɔre fie hɔ. Onyankopɔn. Sɛ wo din tie no. Saa na wayɛ yie tie de kosi asase ano. Tenene ahyɛ wo nsa nifa ma. Ma Sion bepɔ ani nye. Ma Yuda mama ni ahurusie watemmuo nti. Momfa Sion ho ntwa ho kɔntɔnkron. Monkae n'aban tentene. Momfa mo ani nkari n'afasuo. Monhwehwɛ n'aban mu yie. Na mo aka akyerɛ awɔ ntoatoasoɔ a ebedi mo akyire no. Sɛ saa Nyankopɔn yi yɛ yɛn Nyankopɔn daadaa. Ɔbɛyɛ yɛn kwankyerɛfoɔ de akosi owuo mu. Nnwom 49. Aman nyinaa muntie yei. Mo a mote wiase nyinaa monyɛ aso. Nipa ma mpapahwe kwa o. Mmarima ma a wɔwɔ din o. Adefoɔ ne ahiafoɔ nyinaa. Ma no bɛka anyansasɛm. Na makomam nsusuyɛ yɛ nhunumu ara nko.
Mɛbrɛ m'aso ase matie abebusɛm. Mede sankubɔ mɛkyerɛ me bɛ ase. Adɛn nti na minsuro nnabɔne mu? Nna a matɛfoɔ mumuyotwa me ho hyia mu. Wɔde wɔn ho to wɔn ahonyadeɛ so, na wɔde wɔn adedodoɔ hoahoa wɔn ho. Onua rentumi nye onipa da. Ɔremma Onyankopɔn ne mpatadeɛ, na wɔn kra agyeɛboɔ yɛ den. Na ɛma no gya hɔ koraa. Sɛ wɔn tena ase ara daa, na wɔanhunu ɛdamena. Na wohunu sɛ anyansafoɔ wuwu, na saa nso na nkwasea ne agyimfoɔ sɛeɛ. Na wogya wɔn ahodeɛ ma ebinom. Ɔntirim ne sɛ wɔn adan bɛtena hɔ daa, na wɔn afie atena hɔ akosi awoɔ ntoatoasoɔ so. Wɔde wɔn din toto wɔn nsa ase. Nanso onipa a ɔwɔ anidie mu no, ɔrentena mu. Ɔte sɛ mmoa a woyi wɔn hɔ. Ɔkwan a nkwasea fa so nie, na wɔn a wɔpɛ wɔn anum asɛm no di wɔn akyi. Ɔboa asamando sɛ nguan. Owuo hwɛ wɔn so, na teneneefoɔ betiatia wɔn so anɔpa. Na wɔn deɛ, asamando bɛsɛe wɔn ahoɔfɛ, na wɔanya tenabea bio. Na mekra deɛ, Onyankopɔn bɛgye no asamando nsɛm, na ɔbɛgye me. Sɛ obi nya ne ho a, nsuro. Sɛ ne fie animonyam redɔɔso a, nsuro. Na owu a, ɔremfa emu biribiara nkɔ. Na animonyam rensane nni n'akyi. Sɛ ohyira ne kra ne nkwa bere mu, nso woyi wo ayɛ sɛ woyɛ wo ho yie a, ɔbɛkɔ n'agyanom abusua mu. Ɔrenhunu hann ara da. Onipa a ɔwɔ anidie mu na onni nhunumu no, ɔte sɛ mmoa a woyi wɔn hɔ. Nnwom aduonum. Onyankopɔn, Twediampɔn Awurade rekasa, na ɔfrɛ asase firi awie pue de kosi n'atɔe. Sion, ahoɔfa ewie pɛyɛ no mu na Onyankopɔn firi hran. Ye Nyankopɔn bɛba, na ɔrenyɛ kom. Ogya di n'anim rehye adeɛ, na ahum atuhu atwa ne ho ahyia. Ɔrefrɛ ɔsorofoɔ ɔsoro aba, ne asase sɛ ɔrebebu ne man atɛn. Mommoaboa m'ahoteefoɔ ano ma me, wɔn a wɔnam afɔrebɔ so ne me wɔ apam no. Na ɔsoro bɛka ne tenenee akyerɛ, ɛfiri sɛ Onyankopɔn na ɔrebebu atɛn. Me man, muntie, na merebɛkasa. Israel tie, na merebedi wo adanseɛ. Me, Onyankopɔn, meyɛ wo Nyankopɔn. Ɛnyɛ wo kuma afɔdeɛ nti na mɛka w'anim. Na wohyɛ afɔdeɛ wɔ m'anim daa. Meremfa wo fie mu nantwinini. Wo nnwan mmuo mu mpapo, ɛfiri sɛ kwaeɛ mu mmoa nyinaa wɔ me. Mmepɔ apem so mmoa. Menim mmepɔ so ntakraboa nyinaa. Na awura mmoadoma nyinaa wɔ me hɔ. Sɛ ɛkɔm de me a, anka merense wo. Na wiase ne ne mayɛ wɔ me. Medi anantwinini nam, na menom mpapo mogya. Fa aseda afɔdeɛ bɔ Onyankopɔn. Na atu a waboadeɛ ma deɛ ɔwɔ sorosoro no. Na frɛ me hiade mu, na mɛgye wo, na wahyɛ me animuonyam. Na ɔbɔnefoɔ deɛ, Onyankopɔn se no sɛ, adɛn nti na woka m'ahyɛdeɛ, na wode w'ano bɔ m'apam din, na wokuro yi ara wokyerɛ nimka, na woto me nsɛm gu w'akyiri. Sɛ wohu owifo a, wopɛ n'asɛm, na wo ne awaresɛefoɔ bɔ. Wogyaa w'ano mu kɔ bɔne mu, na wo tɛkyerɛma toatoa nnaadaa nsɛm. Wotena ase ka wo nua ho nsɛm, wo naba mpo, wo sopa no. Wayɛ yɛnim na mayɛ koom nti, wosusu sɛ mete sɛ wo ara. Mɛka w'anim, na mede mataataa w'anim. Mo a morɛ firi Onyankopɔn no, monwene yie ho ɛ, na mantete mo asirasi na ɔgyefoɔ biara nni hɔ. Deɛ ɔde aseda bɔ afɔdeɛ no hyɛ me animuonyam, na wɔbɔ kwan a mɛkyerɛ no Onyankopɔn nkwagyeɛ wɔ so. Nnwom aduonum baako. Onyankopɔn, hu me mmɔbɔ sɛ wɔdɔ yɛ teɛ no. Omobrohunu a ɛdɔɔso nti, pepa me mmarato, hohoro me ho firi m'amumuyɔ mu koraa, na prapra me ho firi me bɔne mu. Na mahunu me mmarato no, na me bɔne wɔ m'anim daa. Wo nko ara na mafɔm wo, na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so bɔne, na wadi bem wo kasam, na wo ho ate w'atemmuo mu. Hwɛ, wɔwɔ me amumuyɔ mu, na bɔne mu na me na nyinsane me. Hwɛ, wopɛ nokorɛ me sawa mu. Na ma menhunu nyansa me mu ahuntaim. Fa adwira yi me ho bɔne, na me ho afi. Dware me, na ma yɛfita asen nsukyerɛma. Ma mente anigye ne abotɔyam nsɛm. Na nnompe a wabubuo no adi ahurusie. Yiwani firi me bɔne ho hunta,
na pepa mamumuyo nyinaa. Onyankopɔn, bɔ akoma a emutie ma me, na yɛ honhom foforo a ase atim wɔ me mu. Ntome mfiri w'anim ntwene, na nyi wo honhom kronkron mfiri me so. Ma menya wo nkwagye ho abotɔyɛ mu bio, na ayamyie honhom sɔ me mu. Mɛkyerɛ mmratofoɔ wakwan, na nnebɔnyɛfoɔ adane aba wo nkyɛn. Onyankopɔn, nkwagye Nyankopɔn, gye me firi mogya hofo mu, na metɛkyerɛma ato wo trenee ho ahurusie dwom. Awurade, bue m'ano fafa, na mede m'ano makyerɛ w'ayɛyie. Na wompɛ afɔrebɔ anka mɛbɔ, ɔhyeɛ afɔdeɛ nsɔ w'ani. Nyankopɔn afɔdeɛ ne honhom a abubuo. Onyankopɔn, akoma a abubuo na apɛkyɛ na worempoɔ. Ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛyɛ Sion yie, to Yerusalem afasuo. Ɛno na wobɛpɛ trenee afɔdeɛ, ɔhyeɛ afɔdeɛ ne afɔdeɛ mu. Ɛno na wɔde anantwinini bɛkɔ w'afɔrebukyia soɔ. Nnwom 52. Ɔkatakyie, adɛn na wohoahoa wo ho bɔne ho? Nyankopɔn adɔyɛ wɔ hɔ daa nyinaa. Nkontomponi, wotɛkyerɛma dwene musubɔ ho, te sɛ yiwane a ano yɛ tahwetahweɛ. Wopɛ bɔne sene papa, wopɛ atorɔ sene sɛ wobɛka deɛ tene. Nkɔnkɔnsa tɛkyerɛma, wopɛ amammɔsɛm ara nko. Onyankopɔn nso bɛbɔ wo ahwe fam koraa. Obeyi wo hɔ atu wo afiri wo tenabea, na watutu w'ase afiri ateasefo asase so. Teneneefoɔ nso behunu asuro, na wasere no sɛ, hwɛ, onipa a wamfa Onyankopɔn anyɛ n'ahoɔden, na ɔde ne ho too n'ahodeɛ bebree no soɔ, na ɔhyɛɛ ne ho den n'anibere mu no nie. Na me deɛ, mete sɛ ngudua frɔmfrɔm Nyankopɔn fie. Mede me ho meto Nyankopɔn adom so daadaa. Meyi wo ayɛ daa, sɛ wo na woyɛ ɔyɛ, na mɛtwɛn wo din, ɛfiri sɛ ɛyɛ w'ahoteefoɔ anim. Nnwom 53. Ogyegyentwie se n'akoma mu sɛ, Nyankopɔn bi ni hɔ, wasɛe, na ɔyɛ amumuyɔde a okyire. Obiara ni hɔ a ɔyɛ papa. Onyankopɔn firi so hwɛ nnipa mma, sɛ obehunu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbadwemma, obi a ɔhwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan. Wɔn nyinaa mane, wɔn nyinaa aporɔ. Obiara ni hɔ a ɔyɛ papa, ɔbaako mpo ni hɔ. Amumuyɔfoɔ anhunu de, wɔn a wodi me man sɛdeɛ wodi aduane, na wɔmfrɛ Onyankopɔn. Ɛno na wɔn ho popoyɛ, deɛ ahopopoɔ nnie hɔ. Na Onyankopɔn petee wɔn a wɔbɔɔ wo so nsraba nnompe. Wɔahyɛ wɔn aniwuo, na Onyankopɔn apa wɔn. Hwan na ɔde Israel nkwagye befiri Sion aba? Da a Onyankopɔn de ne man enomum bɛsane aba no, Jacob bedi ahurusie, na Israel ani agye. Nnwom 54. Onyankopɔn, fa wo din so gye me, na fa wo tumi di m'asɛm ma me. Onyankopɔn, tie me mpaebɔ, yɛ aso tie m'anom nsɛm. Na ananafoɔ asɔre atia me, na tirimɔdenfoɔ rehwehwɛ me kra. Wɔamfa Onyankopɔn anyɛ wɔn ani so berebi. Hwɛ, Onyankopɔn ne me boafoɔ. Awurade nko ne deɛ ɔsɔ me kra mu. Ɔbɛma m'atɛfoɔ bɔne asane akɔ wɔn so. Fa wo nokora yi wɔn hɔ. Meyi me yam mabɔ wo afɔdeɛ. Awurade, meyi wo din ayɛ sɛ ɛyɛ. Na wagye me, amanneɛ nyinaa mu. Na m'ani ahunu deɛ mepɛ m'atamfo ho. Nnwom 55. Onyankopɔn, yaso tie me mpaebɔ, na nhunta wo ho mfiri me nkotɔsrɛ ho. Wɛn w'aso ma me, na gye me so. Madwene mu nwane wɔ m'abɔɔbɔɔ mu, na mesi apini. Ɔtamfo ne ɔbɔnefoɔ ahodwan nti, na wɔbɔ musuo gu me so, na wɔde abufuo tane me. Makoma pere wɔ me mu, na owuo huhu agu me so. Suro ne ahopopoɔ aba me so, na ahoyera akata me so. Na mesi, sɛ mewɔ ntaban sɛ aburuburo deɛ, anka metu makɔtena baabi. Ane, anka medwane makɔ akyirikyiri, na makɔtena serɛ so. Anka mɛyɛ ntɛm madwane mafiri mframakɛseɛ ne ahum yi mu. Awurade, yɛ wɔn basabasa, paepae wɔn tɛkyerɛma mu, na mahunu amimdie ne apredie kuro no mu. Awia ne anadwo wɔnam nafasuo so twa ho hyia,
na amumuyɔ ne ɔhaw wɔ mu, amammɔsɛm wɔ mu, na nhyɛsoɔ ne naadaa mpa n'abɔntene so, na ɛnyɛ ɔtamfo na ɔbɔ me ahohora, ɛno deɛ anka metie, ɛnyɛ deɛ okyiri me na ɔkyerɛ ne ho wɔ me soɔ, anka mede me ho behunta no. Na wodasani a me ne wo bɔ soɔ, me yɔnko ne me mani, wo a wo ne me di atirimsɛm dɛɛdɛ, na yɛnam yɔɔ kɔ Nyankopɔn fie, ma owuo nto nsi wɔn so, ma wɔnsane nkɔ asamado anikan, na nsɛmmɔne wɔ wɔn tenabea ne wɔn mu. Me deɛ, mesuma frɛ Onyankopɔn, na Awurade abɛgye me. Anwummere ne anɔpa ne awigyina, na medwene me tirim na masiapini, na ɔbɛte me nne. Wagye me kra asomdwie mu, na wammɛn me, na wɔn a wɔne me anya dɔɔso. Onyankopɔn bɛte na wabua wɔn, na ɔno na ɔte hɔ firi teteete. Wɔn deɛ wɔnsakyera, nanso onsuro Onyankopɔn. Ɔtene ne nsa na yɔnko pa nom so. Wabu n'apam so, na nom nsɛm yɛ fekɔɔ sene bɔta, na ɔko wɔ n'akoma mu, ne nsɛm mu dwo bɛtɛɛ sene ngo, nanso ɛyɛ mfena a watwe. Dane wade so ato Awurade so, na ɔbɛsɔ wo mu, ɔremma ɔtreneeni ntwe n'anan mu da. Na wo Onyankopɔn, wode wɔn bɛkɔ ɔsɛeɛ amenam. Mogyapɛfoɔ ne naadaafoɔ renni wɔn nafa, na me deɛ mede me ho meto wo so. Nnwom 54. Onyankopɔn hu me mmɔbɔ, na ɔdasani repɛ me amene me. Daa nyinaa ɔde ɔko hiahia me ho. Matɛfoɔ repɛ me amene me daa nyinaa, na nipa pii ama wɔn ho so ne mereko. Ɛda a misuro no, mede me ho metwere wo. Nyankopɔn mu na meyi n'asɛm ayɛ. Nyankopɔn so na mede me ho matoɔ. Merensuro, ɔhonam bɛtumi ayɛ me deɛn. Da biara otutu me nsɛm ano sisi, bɔne nko ara na wɔdwene me ho. Wɔboa ano hyia ma wɔtɛ me, na wɔkari manammɔn bere a wɔtwɛn me kra. Wɔde amumuyɔ benya kwan adwane anaa. Onyankopɔn, fa ama no hwe fam abufuo so. Wo na wabu me kyini a mekyini yia no. Fa me nisuo gu wo kotokuo mu. Eni wo nwoma mu anaa. Ɛno na matamfo bɛsane wɔ n'akyire. Ɛda a mesu me frɛ no. Yei na menim sɛ Onyankopɔn wɔ mafa. Nyankopɔn mu na meyi n'asɛm ayɛ. Awurade mu na meyi n'asɛm ayɛ. Nyankopɔn so na mede me ho matoɔ. Merensuro, nipa bɛtumi ayɛ me deɛn. Onyankopɔn, waboadeɛ wɔ me hɔ. Mɛbɔ asedafɔdeɛ mama wo, na woagye me kra afiri owuo mu. Worenyi me nan mfiri asehwie mu, na manante Nyankopɔn anim, nkwa hann mu. Nnwom 57. Hu me mmɔbɔ, Onyankopɔn, hu me mmɔbɔ, na wo na me kra adwane bɛto awoɔ, na wo ntaba n'ase nwunu mu na mepɛ medwane kɔhyɛbea, kosi sɛ ahohia yi betwa mu. Mesu me frɛ ɔsorosoro Nyankopɔn, me frɛ Onyankopɔn a odi ma me wie. Ɔbɛsoma afiri soro abɛgye me. Ɔbɔ deɛ ɔregye me amene me no ahohora. Onyankopɔn bɛsoma n'adom ne ne nokorɛ. Me kra da agyata mu. Meda wɔn a ɔhome gyaframa mu. Nipa mma, wɔn se yɛ mpia ne agyan, na wɔn tɛkyerɛma yɛ nkrantɛ namnam. Onyankopɔn, ma wo ho so tena soro. Ma w'animuonyam so asase nyinaa so. Osum manamɔ mfidie, me kra brɛ ase. Otu me kwan mu amena, wankasa ahwehwe mu. Makoma atim, Onyankopɔn, makoma atim. Mɛto dwom na mayi ayɛ. M'animuonyam nyane. Bɛnta ne sankuten nyane. Me nso menyane anɔpahema. Awurade, mɛda wo ase aman mu. Mɛto wo ayɛyie dwom aman mu. Na wadɔyɛ so koduru soro. Na wo nokorɛ koduru wiem tɔn. Onyankopɔn, ma wo ho so tena ɔsoro. Ma w'animuonyam so asase nyinaa so. Nnwom 58. Mo atumfoɔ, ampara moka asɛntenene. O nipa mma, mubu atɛntenene anaa. Dabi, mudi asammɔne akoma mu. Mo nsɛm akakabensɛm na mokari de ma asase soɔ. Abɔnefoɔ bɔko firi ɔyafunum. Ofiri wɔn na yam fam kwan di atorɔ. Wɔn borɔ te sɛ ɔwɔ borɔ.
Wɔte sɛ ahurutia sutifo a wasi n'aso a entie ntafoayifo a woyi nkonyanya nsɛm. Onyankopɔn bubu wɔn se wɔn anomu. Awurade tutu gyata aburuwa se bɔmmɔfoɔ. Wɔbɛwe sɛ nsu a ɛretwe. Okuntun ne bɛma mu a ano nyɛ sɛdeɛ wabu ano. Ɔsene sɛ nwa a wapɛkyɛ no. Sɛ ɔbaa apɔn a onhunu owiada. Ansa na mo nkukuo bɛte nkasɛɛ no nka no. Sɛ yɛ momuno o, ɛrebɛn o. Ɔde abufuhyia bɛpra ne nyinaa agu. Ɔtrenee ani bɛgye sɛ wɔhunu awerɛtɔ. Ɔbɛhohoro ne nan ase ɔbɔnefoɔ mogya mu. Na nipa bɛka sɛ, Ampa akatua wɔ hɔ ma ɔtreneeni. Ampa Onyankopɔn wɔ hɔ a wobu atɛn asase soɔ. Nnwom aduonum kron. Me Nyankopɔn, gye me firi m'atamfo nsam. Bɔ me ho ban, wɔn a wɔsɔre tia me no ho. Gye me amumuyɔfoɔ mu, na gye me nkwa firi mogyapɛfoɔ nsam. Na hwɛ, wɔtɛ me kra. Akokobirefoɔ boaboa wɔn ho ano tia me. Awurade, ɛnyɛ me mmarato anaa me bɔne nti. Ɛnyɛ amumuyɔ nti na wotu mmirika siesie wɔn ho. Sɔre bɛboa me, na fa w'ani hwɛ. Na wo Awurade, Asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn, nyane bɛhwɛ amanaman nyinaa. Nhunu amumuyɔfoɔ nkontompofoɔ mmɔbɔ. Wɔsane ba anwummerɛ, wɔpɔ so sɛ akraman, na wodi kuro mu kyinhyia. Hwɛ, wɔde wɔn ano woro kasa, nkrantɛ wɔ wɔn ano, na hwan na ɔteɛ? Na wo Awurade wosere wɔn. Wodi amanaman nyinaa ho fɛw. Ma hoɔden, wo na mehwɛ wo kwan. Na Onyankopɔn yɛ m'abankɛseɛ. Me Nyankopɔn de n'adɔm behyia me. Onyankopɔn bɛma mahunu deɛ mepɛ matɛfoɔ ho. Nko wɔn, na memma no werɛ amfi. Fa w'ahoɔden bɔ wɔn pansam. Na fa wɔn hwe fam. Yɛnkyɛm ne wo, Awurade. Wɔn anom nsɛm yɛ nsamɔne nko. Enti ma wɔnkye wɔn, wɔn hantan mu, ne nseɛ ne atoro a wodie no nti. Hye wɔn abufuo mu, hye wɔn na wɔantena hɔ. Na ma wɔhunu sɛ, Onyankopɔn na odi Jakob so hene, kosi asase ano. Na wɔsane ba anwummerɛ, wɔpɔ so sɛ akraman, na wodi kuro mu kyinhyia. Wɔn deɛ, wɔnwane nhwehwɛ aduane, na sɛ wɔamee a, wɔtena hɔ anadwo. Na me deɛ, mɛto w'ahoɔden ho dwom, na mato w'adɔe ho awurusie dwom anɔpa. Sɛ wɔayɛ me abankɛseɛ ne me hia da mu dwanekɔbea. M'ahoɔden, wo na mɛto dwom. Na Onyankopɔn ne m'abankɛseɛ, m'adɔm Nyankopɔn. Nnwom aduosia. Onyankopɔn, wasum yɛn agu, wabɔ yɛn apansam, wobu afu, ma yɛn ho mmra yɛn ho bio. Wama asase awoso, wapae mu, fa nasinasini sisi animu, na ehinhim, wama wo man ahunu deɛ yɛ den, wama yanom ntintansa, wode frankaa ama wafɛrefoɔ, sɛ wɔmfa mma wɔn ho so, nokora nti, deɛ ɛbɛyɛ na wagye wadɔfo nti, fa wo nifa gye yɛn kwa, na gye yɛn so. Onyankopɔn akasa n'ahoteɛ mu. Medi ahurusie, mɛkyɛ sikan mu, na mɛsusu Sukot bɔnhwa. Gilead wɔ me, na Manase wɔ me, na Efraim yɛ me tiri so dadekyɛ. Juda yɛ m'ahempoma, Moab yɛ me dwaresen, Edom so na mɛto me mpaboa magu. Me nti Filistifo asase teateam. Hwan na ɔde me bɛkɔ kuro denden no mu? Hwan na obegya me akɔ Edom? Ɛnyɛ wo Onyankopɔn, na wasum yɛn aguo yi. Na wo Onyankopɔn ne yɛn dɔm ankɔ. Bɛboa yɛn ahohia mu, na onipa mmoa yɛ ɔkwa. Yɛde Onyankopɔn na ɛbɛyɛ maninneɛ, na ɔno na obetiatia yɛn ahohiahiafoɔ soɔ. Nnwom aduosia baako. Onyankopɔn, tie me sufrɛ, yɛ aso ma me mpaebɔ. Mifiri asase ano misumi frɛ wo makoma ahobetie mu. Wode me bɛkɔ ɔbotan a ɛware sene me so. Na wo na wayɛ me dwane kɔhyɛbea. Abantenten a ɛyɛ den, ɔtamfo anim. Mɛtena wo ntomadan mu daa. Mɛhyɛ wo ntaban a ɛkata me soɔ no ase. Na wo Onyankopɔn, wate me bɔhyɛ. Wode wɔn a osuro wo din agyapadeɛ ama me. Wobɛto ɔhene nna so.
na ne mfie akoduru awo ntoatoaso a didi so obetena Nyankopɔn anim daa fa dɔyɛ ne nokora hwɛ no so eno na meto dwompa mama wudin daa na mama maboade daa Nnwom 62 ampa mekra yekom hwɛ Onyankopɔn ara ne nsɛm na menya nkwagye ampara ɔne me botan ne me nkwagye maba nkɛseɛ merenhinhim bebreebi mobɛha ɔbaakofo akosi dabɛn na mo nyinaa adwiri no sɛ ɔfasu a akyea ne ɛban a agoɔ ampara watu agyina sɛ obetu no so wɔpɛ atorodie wɔde wɔn ano hyira nanso wɔn mu deɛ wɔdome ampa mekra yekom hwɛ Onyankopɔn ara na ne nsɛm na menya deɛ mani da soɔ ampara ɔne me botan ne me nkwagye maba nkɛseɛ merenhinhim Nyankopɔn nsɛm na me nkwagye ne m'anim onyam wɔ me botan a ɛyɛ den dwan kwahyɛbea ne Onyankopɔn nkurɔfoɔ momfa mo ho nto ne so daa munyi mo yam nkyerɛ no Onyankopɔn ne yɛn dwan kwahyɛbea ampara nipa ma yɛ huhuo marima ma yɛ atrodeɛ ogu nsania mu a ehwan kɔsoro wɔn nyinaa yɛ huhuo momfa mo ho nto amimdie so na monyɛ dwutwa ho ahokyerɛ sɛ ahonyade dɔre a momfa mo akoma nto so Onyankopɔn akasa prɛko mprenu na mateɛ sɛ tumi yɛ Nyankopɔn dea na wo Awurade na adom wɔ na wobetua onipa ka sɛdeɛ n'adwuma teɛ Nnwom 63 Onyankopɔn wo ne me Nyankopɔn mehwehwɛ wo anɔpahema wo ho sukɔm de me kra me honam ahodwo repɛ wo hɔ biribi asase pɛsa nsuo ni so ma no tɔ piti wɔ so saa na mehwɛ wo wɔ kronkron bia hɔ sɛ mehunu wo tumi ne w'anim onyam na wadɔyɛ yɛsene nkwa mede ma no beyi wayɛ saa na mete ase yi mehyira wo wudin mu na mema me nsa so ɛbɛme me kra sɛ ekyim ne sradeɛ na mede ahosane mu anotie beyi wayɛ sɛ mekae wo me kɛtɛ so a edi wo ho dadwene adasuo mu na wayɛ me boafo na wo ntabanase nwunu mu na medi ahurusie me kra bata wo ho di wachi wo nsa nifa so me mu na wɔn a wɔpɛ me kra asɛe no besane akɔ asase ase tɔn wɔde wɔn bɛto afena no ɔbɛyɛ sakraman deɛ na ɔhene deɛ n'ani bɛgye Nyankopɔn ho obiara a ɔka ne ntam no de bɛhyehyɛ ne ho na ɔbɛmua wɔn a wodi atoro ano Nnwom 64 Onyankopɔn tie me nne mabɔɔbɔɔ mu bɔ me nkwa ho ban na ɔtamfo a meyi me ho fa me ho ntafiri nipa bɔne kokoam agyinatuo ho firi amumuyɛfo gyegyeegye ho wɔn na wɔse wɔn tɛkyerɛma ano sɛ afena okunturu tadua mu rebɛto wɔn mɛma ne nsɛmfo sɛ wɔbɛto abɔdeɛ ɔyɛ pɛ no kokoam wɔto bɔ no mpofrem na wɔnsuro wɔhyɛ wɔn asɛmmɔne mu den wɔkeka sɛ obehunta asumfidie wɔka sɛ hwan na obehu yɛn wɔbɔre hwehwɛ amumuyɔ wɔwie wɔn tirimpɔ no wabɔre abɔre na onipa tirim ne nakoma mu dɔ na Onyankopɔn bɛto bɛma abɔ wɔn obepira mpofrem na wɔbɛhwe ase na wɔn tɛkyerɛma so asɛm abua wɔn atifi wɔn a wɔhu wɔn nyinaa ho bɛpopo na nipa nyinaa besuro na waka Nyankopɔn adwuma na wɔhunu ne nneyɛe mu ɔtreneeni ani bɛgye Awurade ho na wɔadwane akɔtoa no na akomam teefoɔ nyinaa bɛhyehyɛ wɔn ho Nnwom 65 Onyankopɔn wɔde abodwo yi wayɛ wɔ Sion na wo na wɔde aboadeɛ ma wɔ mpaebɔtiefoɔ wo nkyɛn na honam nyinaa ba amumuyɔdeɛ boro me so wo na wakata yɛn mmarato so nhyira ne deɛ wuyi no na woma no bɛn wo sɛ ɔntena wabannwa so ufie nipa bɛme yɛn wasɔre fie kronkron nipa no wode asɛntenene a eyi hu bua yɛn yɛn kwagye Nyankopɔn wo na asase no nyinaa ani da wo so ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri po so wode w'ahoɔden de mepɔ tintim hɔ wode tumi amia wo ma ɛpo huuyɛ
emu asorɔkye hu ye jai na woma aman kitikiti ye anojo na wo nsankyerɛnne nti wɔna a wɔte ahafi no ho asuro woma wɔna a wɔte apuoyɛ ne atɔyɛ no ho atɔn to ahosane dwom wɔbɛhwɛ asase agugu so nsuo wɔma ɛso aduane abusu bebree Nyankopɔn asubɔntere no nsuo ayemu ma woma wɔn aburo gyinae woma no si so sɛdeɛ ɛsɛ ugugu na kofie so nsuo de hono emu apapɔ wode osuo yɛ no bɛtɛɛ wuhyira ne fire so wɔbɔ wayamye afinhyia abotire na sadeɛ sosɔ wakwan so ɛsosɔ srɛ so adidibia so na mpampa de abotɔyɛ mu hyehyɛ wɔn ho nyankuo ahyɛ adidibia no ma aburo nso akata abɔn no mu wodi ahurusie bɔ ose anigye adwom kwara na wɔtoɔ Nyom aduasiansia Asase nyinaa munni ahurusie mmɔ ose ma Onyankopɔn monto dwom mma ne din animuonyam monhyɛ no animuonyam nyi no ayɛ monse Onyankopɔn sɛ Onyuma yehu ampa otumi kɛseɛ nti watamfo bɛkotow asase nyinaa bɛsɔrew na wɔtow dwom wɔbɛto dwom ama wo din Mommra mɛhwɛ Nyankopɔn ne yɔe na dia ɔyɔ didi nipa mma so yehu ɔma ɛpodane asase pɛsɛ wɔde anammɔn twa asukɛseɛ ɛno nti yɛnani gye ne ho deɛ ɔde ne tumi di hene daa no ɔwɔ amanaman ho ani mma masotwefoɔ mma wɔn ho so aman munhyira yɛn Nyankopɔn na momma wɔn tena yɛyie ɔde yɛn kra asinkwa mu na wamma yɛn nan anwati na wo Onyankopɔn na wɔkari yɛn ahwɛ wɔnane yɛn ahwɛ sɛ wɔnane dwetɛ hwɛ mu wode yɛn ahyɛ asaw mu wode adeso adompe asoa yɛn wɔma ɔdasani anante yɛn tiri so yafa ogya ne nsuo mu nanso wayi yɛn abadeɛ nepa abusuo hɔ mede ɔhye afɔdeɛ bɛkɔ wo fie mɛma wo maboadeɛ deɛ mede mebue mano ne deɛ mano kaa mahohia mu no mede nwan a wadɔre ne adwenini a ɛyɛ hwam bɛbɔ wo ɛhye afɔdeɛ mede anantwie ne mpapo bɛbɔ afɔdeɛ mo a musuro Onyankopɔn nyinaa mommra metie na mɛka deɛ wayɛ ama me kra mede mano misume frɛ no na mede metɛkyerɛma miyi no ayɛ sɛ medi ahuhudeɛ akyiri makoma mu a anka Awurade rentie me ampaniampa Onyankopɔn atie me wayɛ aso atie me mpaebɔ nhyira ne Onyankopɔn a wannane me mpaebɔ ani na wanyi n'adɔyɛ amfiri me so Nyom aduasianson Onyankopɔn nnom yɛn nhyira yɛn ɔnte n'anim nkyerɛ yɛn na wɔnhunu wo kwan asase so ɔnkwagye amanaman nyinaa mu Onyankopɔn aman bɛyi wo ayɛ aman nyinaa bɛyi wo ayɛ aman ani bɛgye na wato ahosan nnwom sɛ ubu aman atɛntenene na wokyerɛkyerɛ asase so aman kwan Onyankopɔn aman bɛyi wo ayɛ aman nyinaa bɛyi wo ayɛ asase abɔnaduane Onyankopɔn Nyankopɔn bɛhyira yɛn Onyankopɔn bɛhyira yɛn na wɔn a wɔte asase ano nyinaa asuro no Nyom aduasia nwɔtwe ma Onyankopɔn sɔre na natamfo nhwete na ma wɔn a wɔkyi no nwane n'anim sɛ wisie tukorɔ no sɛ bɔ wɔn guo ara ne no sɛ akra nane ogya ho no sɛ abɔnefoɔ bɛsɛe Nyankopɔn anim ne no na trenefoɔ ani bɛgye obedi Nyankopɔn anim ahurusie na wɔn ho asane wɔn anigye mu monto Nyankopɔn dwom monto dwom ma ne din montoto kwan yie mma deɛ ɔte adeɛ so nam ɛsrɛ so reba ne din de ya na munni n'anim ahurusie mmisia se ne akunafoɔ sɛnifoɔ ne Onyankopɔn de tenabea kronkron mu Onyankopɔn ma ɔhokwafoɔ nya mpɔn ne mma otu apokyerɛfoɔ ma wɔbedi yie na mansotwefoɔ deɛ wɔte nkyɛkyerɛ so Onyankopɔn wofiri adidi wo man anim wofa ɛsrɛ pradada soɔ no asase wosoi ɔsoro nso sosɔ Nyankopɔn anim Sinai yiara wosoi Onyankopɔn Israel Nyankopɔn anim Onyankopɔn
Woto adoyesuo gu wajapade so na etopiti a wona woma no yeye wasafo tena so Onyankopɔn wayem yemu wusiesie ma amanehunufo Awurade beka na numu asem ma waka nkunim asempa no asafo so atamfo dom ahemfo bedwane na oba otifie no acheche asade mu motete nyamuo ntamu a etese aburubro ntaba na wode dwete agu ho ne ntakra sika fefe hra ho utumfo bo ahemfugu asase no so a ehoase nsukyerema Salmon so Basan mepo ye Nyankopɔn mepo Basan mepo ye mepo atentene aden na mo mepo atentene modi anibone hwe bepo a Onyankopɔn pese otena so no ampa Awurade betena so daa Nyankopɔn ko ti ase nam yempempem bubu anwea Awurade wo mu te se Sinai kronkron bia no mu wafro kosro wafa nomum wagye nipa mu ayeyede mansonhwefo mu mpo na ja Onyankopɔn atena ho nhyira ne Awurade a ɔsoa yɛn adesoa ma yɛn daadaa ɔno Onyankopɔn no ne yɛn kwagye ɔno Onyankopɔn no ne yɛn kwagye Nyankopɔn na Awurade na owuo mu fire wono ampara Onyankopɔn bepiepie na tamfo ti obepie de wasi atimum na ɔkyea na fodie mu no ti na Awurade aka sɛ mefa won mafri Basan mababio mede won besane afri pobunu mu aba na wode wonan akeka mogya mu na wakraman tachrema anya atamfo no ho bribi atafre Onyankopɔn ohunu wadi a wori befre Nyankopɔn ne mehene adi a ori befre kronkron bia ho nyontofo di kan asankubofo di akire wo maba wo kampintintam munhyira Onyankopɔn mo asafo ahyiaye mu mo amufri Israel abura mu munhyira Awurade Benjamin akuma won sudifo wo ho Juda atitire won asafo hene hodo Sebulon atitire ni Naftali atitire wo ho Onyankopɔn ahyede wotumi amawo Onyankopɔn sede waye amayen yimuden asɔrefi a ɛwɔ Yerusalem nti ahemfo de ayeyede bebrewo ka eyemu aboa ne anantwinini kuo ne anantwie mba a eye aman no anim na wode dwetempo abesom pansam amana a wope akodie mu akunini firi Misraim beba Ethiopia betene ne nsantem ama Onyankopɔn asase so ahenie monto Onyankopɔn dwom monto dwom ma Awurade monto ma de ote tete soro mu soro hwe oma wote ne nia eyetumi ne momfa tumi ma Onyankopɔn anim onyam kata Israel so na ne tumi wo wiem ton Nyankopɔn wo ho yehu wotena bia kronkron mu Israel Nyankopɔn de tumi ne ahoɔden maneman nhyira ne Onyankopɔn nyom aduesian kron Onyankopɔn jemenkwa na nsuo aduru me kra ho matɔ amana kronkron atacha ginabia ni homu maduru ebunu a nsuo bukata meso mu mesufre ama mabre memene mu awe ahwɛ me Nyankopɔn kwan ama mani abu wona a wɔta ne mekwa dɔɔso sene metiri so nwi asaifo a wɔyɛ matamfo atrofo dɔɔso dia memfa ye no wɔse menane memma Onyankopɔn wuni menkwase asɛm amemfom so nhuntawo Awurade asafo Awurade ma wona a wɔtwɛn wo ani ngu me ho Israel Nyankopɔn ma wona a wɔhwehwɛ wo no ani mungu ase menti na wunti na magye ahohora na aniwo ahyɛmani so ma madane me nuanom mu ɔhɔhoɔ mayɛ me namma mu ɔnanani na ofie no ho mmɔdemmɔ ameneme na wona a wɔbɔ wo ahohorabɔ aba me so na me kra su mmuada mu na ɛdane me ahohorabɔ mede ayituma me yɛ me ntoma na mayɛ wɔn akasabebuo wona a wɔtete kuropono mu ka me ho asɛm na nsanomfoɔ de meto dwom na me deɛ ebɔ wo Awurade mpaeɛ adombre mu Onyankopɔn wadɔyɛ kɛse enti fa wo nkwagye no koragye me so yimi firi atɛkyɛ mu na maamem
ma wonyi me mfiri wɔn a wɔkyiri me nsɛm ne abunu mu mma asu a ayire no mfa me na mma ebunu mmene me na mma amena nka me nhyɛmu mmuana no Awurade gyeme so na wadɔ yɛyɛ dane wani kyerɛ me sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu bebree no teɛ na nyi wani nhunta wakoa na me ho dwane me gyeme so ntɛm twempɛn me kra na bɛgye no matamfo nti gyeme wunim mahohora ne maniwo ne me nsopa wani twia mahohiahiafo nyinaa ahohora apɛkyɛ makoma na abɔ me yadeɛ na mehwɛ deɛ ɔrebɛma me due kwan a obi mma mehwehwɛ awerɛkyekyefo a menhunu bi wɔde bɔnwoma yɛ m'aduane na mesukɔm mu ɔmaa me nsa kekakeka sɛ menom ma wɔn pono a esi wɔn anim nnane sɛ apa na wɔde yi a ma no nyɛ afidie ma wɔn ani so nyɛ wɔn kusuu na wɔanhuna deɛ na ma wɔn sisi mpopo daa ma w'ani mmere wɔn so na w'awerɛhoɔ ne w'abufuo nka wɔn ma wɔn tenabea nane amanfɔn na obiara ntena wɔn ntomadan mu efiri sɛ wɔtaa deɛ wo ara wabɔ no no na wɔka wɔn a wɔapira wɔn no yi akyerɛ ma amumuyɔ mmɔ wɔn amumuyɔ so na ma wɔmma wo trenee mu ma wonyi wɔn firi ateasefoɔ nwoma mu na ma wɔntwerɛ wɔne atreneefo din mmom na me deɛ meyɛ ɔmanehunufoɔ ne ɔwerɛhoni Onyankopɔn ma wo nkwagye mma me so mede dwontoɔ bɛyi Nyankopɔn din ayɛ na mede aseda makamfo no na ɛbɛsɔ Awurade ani yie asene nantwinini a ɔwɔ mmɛn na ne tɔte mu apayɛ ahobrɛasefoɔ hunu a wɔn ani bɛgye mo a mohwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan mo akoma nya nkwa na Awurade tie ahiafoɔ na ɔnto n'apokyerɛfoɔ ho mpe ma ɔsoro ne asase nyi no ayɛ ɛpo no deɛ ɛkeka ne ho wɔ mu nyinaa na Onyankopɔn bɛgye Sion na wakyekyere Yuda nkuro na watena mu na ayɛ wɔn dea na ne nkoa asefoɔ benya adi na wɔn a wɔpɛ ne din no atena mu Nnwom 70 Onyankopɔn yɛ ntɛm bɛgye me Awurade yɛ ntɛm bɛboa me ma wɔn a wɔhwehwɛ me kra ani nwu na wɔn anim ngu ase ma wɔn a wɔpɛ me bɔne nsane wɔn akyi na wɔn nane ahohorafoɔ wɔn a wɔse wie no ma wɔn sane wɔn akyi wɔn aniwu akatua ho ma wɔn a wɔhwehwɛ wo nyinaa ni ahurisie na wɔn ani nye wo ho na ma wɔn a wɔdɔ wɔn kwagye no nka daa sɛ ma wɔn kanfo Awurade kaseyɛ na me deɛ meyɛ mmɔbɔ na meyɛ ohiani Onyankopɔn yɛ ntɛm ma me wo ne me boafoɔ ne me gyefoɔ Awurade ntwentwɛn wo naase Nnwom 71 Wo Awurade na madwane mabɛtoa wo m'anim rengu ase da biara da fa wo trenee yi me na gye me yɛ aso ma me na gye me nkwa yɛ sɛ ɔbotan a mɛtena so maba hɔ daa woahyɛ sɛ wɔnye me nkwa na wo ne me botan ne me ho fasuo me Nyankopɔn gye me firi ɔbɔnefoɔ nsam gye me omumuyɔfoɔ ne otirimɔdenfoɔ nsam na wo Awurade ne m'anidasoɔ deɛ me firi me mmɔfra ase mede me ho metoo ne soɔ wo na me firi yafunum mede m'akyiri metwere wo woyi me firi me na yam wo na meyi wo ayɛ daa ma yɛ nipa bebree ani so anwanwadeɛ na wo ne me dwane kɔhyɛ bia a ɛyɛ den wɔyɛ yie ne wanidie bɛhyɛ manum ma da mu nyinaa ntome ntwene nkwakorabrɛ na sɛ mahoɔden sa nyame na matamfo ka me ho asɛm na wɔn a wɔtɛ me kra bom tu agyina ka sɛ Onyankopɔn apaa no munti no nkyɛ no na obi ne hɔ a ɔbɛgye no Onyankopɔn ma me ne wo ntam nware me Nyankopɔn yɛ ntɛm bɛboa me me kra ho asɛmpɛfoɔ ani bɛwu na wayera ahohora ne nsopa bɛkata wɔn a ɔpɛ me bɔne so na me deɛ mɛtwɛne ara daa na mede bi maka wɔyɛ yie nyinaa ho ma no bɛka wo trenee ɛbɛka wo nkwagye da mu nyinaa minim ano
mede Awurade ahoɔdenneɛ bɛba abɛkae wo trenee a ɛyɛ wo nkutoo dia no. Onyankopɔn, wo na wofiri me mmɔfra ase kyerɛkyerɛ me, na maka w'anwanwadeɛ no mabɛduru sɛsɛ. Onyankopɔn, kwakorabrɛ ne adwene mu nso mpame, kosi sɛ mɛka wo tumi ho asɛm makyerɛ nkyirima, na maka wo maninyɛ makyerɛ wɔn a ɔbɛba nyinaa. Na Onyankopɔn, wo trenee kɔ sorosoro, wo a woayɛ ade akɛseɛ. Onyankopɔn, hwan na ɔte sɛ wo a woma yɛhunu amanneɛ bebree a ɛyɛ ya. Wobɛma yɛanya nkwa bio, na woatwe yɛn afiri asase akunu mu asane aba. Wobɛma me kɛseyɛ adɔ, na woadane w'ani akyekyere me werɛ. Me nso mede bɛnta bɛyi wo ayɛ, me Nyankopɔn ne wo nokorɛ. Mede sankutin bɛto wo Israel hoteefoɔ no dwom. Meto ayɛyie dwom ma wo a, mano ne me kra a wagye no no ho bɛsane no. Mede me tɛkyerɛma nso bɛka wo trenee ho asɛm daa, ɛfiri sɛ wɔn a wɔpɛ me bɔne no ani awu, na wɔn anim agu ase. Nnwom 72. Onyankopɔn, fa w'atemmuo ma ɔhene, ne wo trenee ma ɔhene ba. Ma no mfa trenee ni wo man so, na ɔmfa atemmuo nhwɛ w'amanehunufo. Mepɔ bɛso asomdwoe ama ɔman, na nkokoɔ nso de trenee aba. Obebu ɔman mu amanehunufo atɛn, na wagye ahiafoɔ ma nkwa. Na wabubu nhyɛsofoɔ mu pasapasa. Owia ne ɔsane da so wɔ hɔ yi, obesuro wo, awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɔbɛba sɛ osu a ɛtogu ɛsra a wahu soɔ so, sɛ osu kɛse a ɛtɔdwodo asase mu. Ɔtenene ni besi from ne brɛ so, na asomdwoe pii bɛba koduru sɛ ɔsane ne ho bio. Obedi hene afiri po so akosi po so, de afiri asubɔntene no so akosi asase ano. Wɔn a wɔte srɛ so bɛkoto n'anim, na n'atamfo atafere mfuturo. Tarsis ne nsupɔ mu ahemfo bɛba abɛyɛ ayɛ. Saba ne Seba ahemfo bɛba abɛkyɛ adeɛ, na ahemfo nyinaa bɛkoto asɔre no, amanaman nyinaa bɛsom no. Na ɔbɛgye ohiani a osufrɛ no, ne ɔmanehunufo a onni boafoɔ. Ɔbɛkora ɔbrɛfoɔ ne ohiani, na wagye ahiafoɔ kra nkwa. Ɔbɛgye wɔn kra afiri nhyɛsoɔ ne atirimmɔden nsɛm mu, na wɔn mogya aboa yɛ den n'anim. Na obenya nkwa, na ɔde Seba sika no bi bɛma no, na ɔno nso bɛbɔ mpaeɛ ama no daa, ɛhyira no da mu nyinaa. Asase no so aburofuo bɛduru mmepɔ atifi, ɛso aba bɛwo so sɛ Lebanon, na nkuro no asoa sɛ asase so nnwura. Ne din bɛtena hɔ daa, na owia wɔ hɔ yi ne din asi so, na nnipa de no ahyira wɔn ho, na amanaman nyinaa ahyira no. Nhyira ne Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn a ɔno nko yɛ anwanwadeɛ, na nhyira ne n'animonyam din daa, na n'animonyam nhyɛ asase nyinaa ma. Amen ne amen. Yisai ba David mpaebɔ asa. Nnwom 73. Ampara, Onyankopɔn yɛ ma Israel, ma wɔn a wɔn akoma mu tie. Na me deɛ, anka me nan reyɛ amane, manamɔ reyɛ watiri, na metwe ahokyerɛfoɔ ho ninkunu. Efiri sɛ mihunu abɔnefoɔ yi a wodie no, wɔnhunu owuo mu aninyaneɛ, na wɔwɔ honam ne ahoɔden. Ɔdasani haw deɛ, wɔni bi, nanso wɔnwane wɔn ho sɛ nnipa binom. Enti ahantan di wɔn kɔn ho barehyia, na akakambinsɛm asi wɔn aduradeɛ, srade ama wɔn ani abubu, wɔn akomam adwene firi gu so. Wosi atwetwe no de adwen mmɔne ka amimdie asɛm, wɔka akokurokosɛm, wɔma wɔn ano to ɔsoro, na wɔn tɛkyerɛma nenam asase so. Enti wɔn kurɔfoɔ twe bɛdane wɔn, na wɔnya nsuo kuru amanom. Na wɔse, ɛbɛyɛ dɛn na Onyankopɔn behunu, nimdie wɔ ɔsorosoro ni no tirim anaa. Hwɛ, yenum ne abɔnefoɔ, nanso wɔn ho dwu wɔn daa, wama wɔn adeɛ adɔɔso. Ampara, mate makoma ho kwa, na mahoro me nsa bimdie mu kwa. Nanso waha me da mu nyinaa, na watwe maso anɔpa biara. Sɛ me se, mɛka ne sɛ deɛ a, anka matwa wo masanten kontompo. Na misusu hu sɛ mehunu adeɛ yi, ɛyɛ m'ani so den dodo. Kosi sɛ mekɔ Onyankopɔn kronkron mu hɔ, mekɔhunu deɛ akyire kɔwie wɔn. Ampara wodi wɔn gyina deɛ ɛhɔ yɛ toro,
wodi won hwefom bubu won pasa hwe se wada ne se amanfo sese yara ehu ama wawie sa se dae a waso anyane na wo Awurade ukanya wo ho a uma anipa won sunsun banso se eye makoma werho na misa wa mu wo me a anka me yokwase a minim de na ma yese aboa wani so na me de metena wo nchen da waso me nsani famu wona mo atiri mposo kyerɛkyerɛ me kwan na akyerɛ yi no waje me akwani monyam mu kwana me wo no osoro na se wo me a me nhwehwɛ asase so hwe ma me honam ne makoma nwiesa onyankopɔn ne makoma botan ne me kyɛfa daa na hwɛ wɔn a wofiri wo nkyɛn kɔ akyi no bɛyera wɔbɛsɛ wɔn a wofiri wo nkyɛn kɔ bɔ adwaman nyinaa na me de nyankopɔn nkyɛn tena yɛ ma me de Awurade ma yɛ me dwan kɔhyɛ bia na maka wo nnwuma nyinaa. Nyom aduɔson nan. Onyankopɔn adenti na wasum yɛ agu kura na wabufu arihyi wadidi bi enwan kai wasafo a wotɔ wɔn tetete waje wɔn sɛ wagyapadeɛ mantam no Sion bepa a wobɛtena so no ma wo nan so bɛhwɛ da amanfo no otamfo asɛ kronkron bia hɔ ade nyinaa watamfo tiatiam wahyiae mu wasi wɔn nsɛnkyerɛneɛ de ayɛ nsɛnkyerɛneɛ wɔyɛ sɛ nipa a wɔma mmonnua so kɔ soro de rebebu kwaye mu nupa na afei ɛho nwinie nyinaa wɔde akuma ne asae abubu wɔde ogya ato kronkron bia hɔ wagu de awudin tenaeɛ no ho fi wɔkan wɔn akoma mu sɛ momma yemmia wɔn nkɔfɔm prɛko wahyehye Nyankopɔn ahyiaeɛ nyinaa asase so yenhunu yɛn nsɛnkyerɛneɛ odiyifoɔ bi ni hɔ bio na yemmu biara nim dako a ɛbɛkɔ akosie Onyankopɔn ɔhoyehiafoɔ nka ahohora asɛm nkosi dabɛn ɔtafo ngu wudin ho fi daa anaa adenti na wotwe wo nsa nifa yifuru kukum wie wɔn nanso Onyankopɔn ne mehene firi teteete ɔyɛ ɔgye adwuma asase so wona wode w'ahoɔden pipe mu wobobɔ nsuo atweaseɛ ti nsuo no ani wopɛkyɛ bonsuti wode no yɛ ɛsrɛ sofo aduane wona woyi nsuo ani ne asubɔntene woma asukɛse a ɛsene daawee adekyea yɛ wodeɛ anadwo so wɔ wo wona wasiesie akanea ne owia wona watwa asase ano nyinaa hye wona woyɛ ahuhuro ne awɔbrɛ ka yese atamfo bɔ Awurade ahohora Awurade na ɔma agyegyentwie gu wudin ho fi mfa wanya nkukukra nhyɛ mmoansa ma wure mfi mmɔborɔfoɔ kra da ma wani mmra apam no so na atrimɔden nsɛm tenabea ayɛ asase so nkukuam ma deɛ ɔhyɛ no so mfa ahohora nsane ma ɔmanehunufoɔ ne ohiani nyi wudin ayɛ Onyankopɔn sɔre bedi wara wasɛm kae sɛdeɛ nkwasea bɔ w'ahohora da mu nyinaa ma wure mfiri watamfo ne wɔn a ɔsɔ tia wɔn gyegyegye a ɛkɔ soro daa yi. Nyom aduɔson num. Onyankopɔn yɛda wase na wudin na bɛn wɔka wɔn adeɛ kyerɛ meba bra ese mu na miara ma bebu atentrene asase ne wɔn a wɔte so nyinaa mu gutwa a me na medi mu afɛdum misisi hɔ mesi ahokyerɛfoɔ sɛ monya ahokyerɛ na mesi abɔnefoɔ sɛ momma abɛn no so momma mo abɛn so nkɔ soro monto bankɔn nkasa na emfiri apuɛ na emfiri atɔyɛ nanso emfiri mipɔsrɛ so na mmom Nyankopɔn na obu atɛn ɔbɛbrɛ oyi ase na ɔma oyi so na kuruwa bi wɔ Awurade nsɛm na emu bobesan ni firi ahuro emfransa yɛ mu ma na ohwie bi ampara asia puompo asase so abɔnefoɔ nyinaa bɛfefe anom na me de mɛka ho asɛm daa mɛto Yakob Nyankopɔn ayɛyie dwom na abɔnefoɔ mɛ nyinaa mebubu teneneefoɔ mɛ na wɔbɛma soɔ. Nyom aduɔson nsia. Yuda mu na wahu Onyankopɔn
ne din so Israel mu ne sisin si Salem na ne tenabia wo Sion ɛhɔ na obubu tadua mu memma ɔkyɛm ne nkrantɛ ne ɔsa wanim yɛ nyam na ɛhran sene asade mepɔ no wasai abrane akukuodurufoɔ no watonko da wɔn na ahoɔdenfoɔ no mu biara anhunu ne nsa Jacob Nyankopɔn wate atianti na ntiase nam ne apɔnkɔ nyinaa deda na hɔ wo na ho yɛ hu na sɛ uburifu a hwan na obetumi agyina w'anim wofiri soro ma wɔte yatammuo asase suroi na ɛtɛm din bra Onyankopɔn sɔre bebu atɛn sɛ ɔbɛgye wɔn a wɔdwoɔ asase so nyinaa no na nipa abufuhyia dane wo ayɛyie wode abufuhyia ɛboro so bɔ abɔsoɔ monhyɛ Awurade mu Nyankopɔn bɔ na momfama no ma wɔn a wɔatwa ne ho ahyia nyinaa mfa ayɛde amra de ne ho yɛ hu no ohu atumfuo ho migu ne ho yɛ asase so ahemfu hu Nyom aduɔson. Mema me ne so ma kyerɛ Onyankopɔn na masuma frɛ no mema me ne so ma kyerɛ Onyankopɔn na ɔbɛyɛ aso ama me mahunya da mu na mehwehwɛ Awurade me nsɛm atene anadwo nyinaa na empaaba me kra po awerɛkyekyere me kae Onyankopɔn a mesi apini me gyina me honhom topiti ukura mani so atetemu epempem me na mintumi me nkasa me dwene tete na no tete mra no mu mfie me kae manadwodwom me dwene makomam na me honhom hwehwem pɛsɛpɛsɛ Awurade bɛto atwene daa na ɔrenum bibio na dɔyɛ awie mu twakora ana na sɛm a ɔkae no asa ama awontoatoaso nyinaa Onyankopɔn werɛ firi adom anaasɛ ɔde abufuo atwene mɔbrohunu ato ne yam ɛna me se medadwena ɛda me so ne sɛ ɔsorosoro ni no nifa asakyera mɛkae ya ne yɔe maka ani mɛkae wo tete anwanwadeɛ na masusu w'adwuma nyinaa ho na madwene wo ne yɔe ho Onyankopɔn wo kwan wɔ kronkron yɛ mu hwan na ɔyɛ nyame kɛseɛ sɛ Onyankopɔn wo ne Onyankopɔn a woyɛ anwanwadeɛ wama wahunu wo tumi aman mu wode wo nsa na agye wo man Jacob ni Joseph ma no asuasu hunu wo Onyankopɔn asuasu hunu wo na wo bɔ obinim agunu so wosowosoe amununkum tɔ osuo bibibibi ewiem tɔn gyegye wagyan so pepa anyinam wo pra na abubom ehuma edi kyinhyia mu anyinam hyerɛn wiase asase popoi na ɛwosoe wo kwan fa epumu na wo tempɔn nsuo pii mu na wɔahunu wanamɔn wona Mose ne Aaron sasu begya wo man sɛ nwankuo Nyom aduɔson. Me man monya asoma me nkyerɛkyerɛ monwea mo asoma manum nsɛm mebue manu mebuo mu meyi atetesɛm adi sɛ akasa bebuo deɛ yateɛ na wama yɛhunu na yɛ agyanom aka kyerɛ yɛn no yɛremfa hunta wɔn ma yɛreka nkyirima Awurade ayɛ yisɛm ne tumidie ne nanwanwade a wayɔ no ɔde adanse tintim Jacob mu na ɔhyɛ mmara Israel mu ɛno na ɔde hyɛ yɛn agyanom sɛ wɔma wɔn manhunu na nkyirima ma wɔbɛwo wɔn no ahunu na wosi so a waka kyerɛ wɔn ma sɛ wɔmfa wɔn ani nto Nyankopɔn so na wɔn werɛ mfiri Nyankopɔn ne yɔe na wɔni ne mmaransɛm so na wɔanyɛ sɛ wɔn agyanom ma asoɔdenfoɔ ne atuatefoɔ ma wɔmfa wɔn akoma nsitee na wɔn honhom ni Nyankopɔn nokorɛ Efrem mabanin taduakurafoɔ bɛmatofoɔ wɔdane wɔn ani koda wɔani Nyankopɔn apam so na ne mmara nso wɔampɛ sɛ wɔnante mu na wɔn werɛ firi ne nneyɔe ne nanwanwade a ɔde kyerɛ wɔn no wɔyɛ anwanwade a wɔagyanom anim Misrim asase so Soan petee mu ɔpae ɛpo mu di wɔn twaa mu na ɔma nsuo gyina sɛ ekuo ɔde mununkum gyaa wɔn awia na anadwo nyinaa ɔde ogya kanea nso gyaa wɔn ɔpae abotan mu ɛsrɛ so
na ɔma wɔnom sɛ asukɛseɛ ɔma nsubɔntene firi ɔbotan mu bae na ɔma nsuo sene sɛ asutene na wɔkɔɔ so ara yɛɛ no bɔne te ɔsorosoroni no anim atua ɛserɛ so na wɔsɔ Onyankopɔn hwɛe wɔn akoma mu bisaa no aduane sɛdeɛ wɔn kɔn dɔe na ɔkasa tia Onyankopɔn sɛ Onyankopɔn betumi ato pono ɛserɛ so hwɛ ɔbɔ ɔbotan ma nsuo tuwi na asubɔntene sene paano nso obetumi ama na wapɛnam ama ne man enti Awurade teeɛ no ne bu fuwi na ogya sɔ Yakob mu na bufuo nso sɔre tia Israel efiri sɛ wɔanye Onyankopɔn anni na wɔamfa wɔn ho anto ne nkwagyeɛ so nanso ɔhyɛ ewiem tɔn ɔsoro na ohini ɔsoro apono na ɔtɔɔ mana gu wɔn so sɛ wonni na ɔde ɔsoro aduane maa wɔn atumfo aduane na onipa diiɛ ɔma wɔn aduane di mee ɔma apueyɛ mframa bɔɔ ɔsoro na ɔde ne tumi twe anafoɔ mframa bae na ɔtɔɔ nam gu wɔn so sɛ mfuturo ne ntakraboa sɛ mpoano anwea na wɔma wɔtotɔɔ wɔn sraban mu di twa wɔn tenabea ho hyiae na wɔdi mee boro so efiri sɛ ɔma wɔn akɔnnɔdeɛ wonyanyae wɔn akɔnnɔ no wɔn aduane da so wɔ wɔn anumu no Nyankopɔn abufuo sɔre tia wɔn na okunkum wɔn mu abrane no mu bi na ɔde Israel mmeranteɛ hwehwee fam yɛn nyinaa mu na wɔkɔɔ so yɛɛ bɔne na wɔanye na wanwadeɛ no anni enti ɔma wɔn na yera sɛ ahuro ne wɔn fie ehum ɔreku wɔn no na wɔhwehwɛ no na wɔsane bɛpɛɛ Nyankopɔn akyiri kwan ntɛm na wɔkae sɛ Onyankopɔn ne wɔn botan na ɔsorosoro Nyankopɔn ne wɔn gyefoɔ wɔde wɔn ano dɛfɛdɛfɛ no na wɔde wɔn tɛkyerɛma di atorɔkyerɛ no na wɔn akoma deɛ entim ne ho na wɔani n'apam mu nokorɛ na ɔno deɛ oyɛ ntimɔburo nti ɔkataa wɔn amumuyɛ so na wansɛe nipa na ɔtaa sanka n'abufuo na wɔnhanya n'awerɛhoɔ nyinaa na ɔkae sɛ wɔyɛ ɔhonam mframa ɛkorɔ na ɛnsane n'akyiri bio mpra hiara na wanti n'anim atua ɛserɛ soɔ na wanho ne werɛ nkyɛkyerɛ soɔ na wɔsane sɔɔ Onyankopɔn hwɛe na woyi Israel kronkronni no ahi wankae ne nsa da oyii wɔn firi ɔhohiahiafoɔ nsam na ɔyɔɔ ne nsɛnkyerɛnneɛ Misrim ne n'anwanwadeɛ so ampetee mu no wɔdanee wɔn subɔntene mogya na wɔantumi anom wɔn nsuwa wɔsoma ahuruyɛ beguu wɔn so ma wɔbɛwee wɔn ne mponkyerɛni ma wɔbɛsɛe wɔn ɔde wɔn nnɔbae ma mɛbɛ na wɔde wɔn adwumadeɛ ma ntutummɛ ɔde asukɔtwea sɛe wɔn bobe na ɔde nsukyɛnkyɛneyɛ bɔ wɔn akyi nnua na woyi wɔn afiaboa ma asukɔtwea ne wɔn mmuakuo ma asraman ɔtoo n'abufuo hyehyia no gu wɔn so ɛne bereɛ ɛhin ne ahohia abɔfoɔ bɔne a wɔsomaa wɔn baa wɔn soɔ no ɔbɔɔ kwan ma n'abufuo wankora wɔn kra amfiri owuo mu na oyi wɔn kwan ma owuyadeɛ na okum Misraim mmaka nyinaa wɔahoɔden ase firi Ham timadan mu na ogya ne man sɛ nwan na ɔkan wɔn sɛ mmuakuo ɛserɛ so na ogya wɔn dwoodwoo kɔɔe na wɔansuro na wɔn atamfo deɛ ɛpo no kataa wɔn so na ɔde wɔn baa ne kronkronbea hyeɛ so bepɔ a ne nsa nifa gyeeɛ no so ɔpampam amanaman wɔn anim na wɔtwe wɔn awunyadeɛ so ntonto kyɛɛ no nhoma so na ɔma Israel musuakuo tenatena wɔn tomadan mu nanso wɔsɔ ɔsorosoro Nyankopɔn hwɛe tee no atua na nadansesɛm no wɔani so na wɔwae twa nkontompo sɛ wɔn agyanom wɔmanee sɛ tadua daadaafoɔ wɔde wɔn sorɔnsorɔn bi ahuru ne bo na wɔde wɔn ahonni maa no twee ne nkunu Onyankopɔn tee na ne bu fui na Israel ho yɛ no koraa na ogya Silo tenabea no ntomadan a osii nipa mu no ɔde n'ahoɔden hyɛ nnomumfa mu na ɔde n'anim onyam hyɛ ɔtamfo nsa ogya ne man maa nkrantɛ na ne bu fuu n'agyapadeɛ
Ojashi wɔ mmeranteɛ na wɔn maba nso wɔanto wɔn ayeforo dwom wɔn asɔfoɔ totɔ nkrantaa no na wɔn akurafoɔ anya asuye na Awurade nyane sɛ obi a ofiri na mu sɛ ɔkatachi a nsama no huro na ɔbobɔ n'atamfo ma wɔsan wɔn akyi ɔbɔ wɔn daa adapaa nso wɔampɛ Yosef ntomadan no na Efraim abusuakuo no wɔamfa na mmom ɔfa Yuda abusuakuo Sion bepa a wadɔ no na wosi ne kronkron bia sɛ ɔsoro sɛ asase a ɔde atim hɔ daa no na oyi na bɔfra David na ɔfa no firi nwamuo mu ɔma no firi nwamere a wɔmanufoɔ akyiridie bae sɛ ɔmɛyɛ ne man Yakob ne n'agyapade Israel na ɔyɛ ne wɔn akoma mudie so na wɔde ne nsam nimdeɛ kyerɛ wɔn kwan. Nnwom 79 Onyankopɔn amanama ba w'agyapade mu wagu w'asɔre fie kronkron ho fi wama Yerusalem ayɛ agoago wɔde wɔn koa amu ama wiem noma adi wɔde wɔn nam ama asase so mmoa wɔhwie wɔn mogya agu sɛ nsuo de atwa Yerusalem ho ahyia na deɛ osie wɔn ni hɔ yɛayɛ ahohora ama wɔn a wɔtete yɛn ho fɛdie ni ahiyie ama wɔn a wɔtwa yɛn ho ahyia enkosi da bɛn Awurade na obubefu daa na wonni nkuntwe adɛre sɛ ogya hwie wabufu agu amanaman a woni wɔ ne ahenni a wɔmmɔ wudin no so na wamene Yakob na wahye ne tenabea ase nkae akanefoɔ amumuyɔ mfa ngu yɛn so yɛntam ma wayam hyehyie mehyia yɛn na wabrɛ yɛ ase fam dibu a yɛn kwagye Nyankopɔn wudin animuonyam ti na yi yɛn na wudin ti kata yɛn bɔne so adeti na amanaman ka sɛ Onyankopɔn wɔ he ma wɔnhunu amanaman mu yɛn anim sɛ wotɔ wo nko a mogya a wɔka gu yɛn no so werɛ ma ɔpokyerɛni apinisie nuru w'anim sɛ wo nsa kɛse yɛteɛ no kora owuo ma na ahohora a wɔn a wɔtete yɛn ho de abɔ wo Awurade no dane no mpranso gu wɔn kukum na yɛn a yɛyɛ wo man ne wadidibea ngwan no yɛbɛda wase daa yɛbɛka wɔyɛyie akyerɛ awɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Nnwom 80 Israel dwanhwɛfoɔ yɛaso wo a woka Yosef sɛ nwankuo wo a wote kerubim soɔ Huehran Efraim ne Benjamin ne Manase anim na mahomne soɔ na bra bɛgye yɛn Onyankopɔn ma yɛn sane mmra na ma w'anim nhyerɛn ne yɛnya nkwa Awurade asafo Nyankopɔn ububefu atia wo man paebɔ akosi daben wodi nisuo yɛ aduane ma wodi na wodi nisuo ma wɔnomoi wodi yɛn yɛ ntɔkwa ma wɔn a wɔtete yɛn ho na yɛn atamfo seresere wɔ wɔn mu asafo Nyankopɔn ma yɛn sane mmra na ma w'anim nhyerɛn ne yɛnya nkwa wutu obobe firi Misrim bae wututu amanaman na wobɛtɛe wuyi n'anim kwan na agyi nhini na ɛyɛ asase ma ne nwunu kata mepɔ so na ne nhoma kata Nyankopɔn twe ne duro so ɛbaebae ne man mu koduru ɛpo ho na nabasa frɔmfrɔm kɔ asubɔnten no ho adɛnti na wɔbubu ne ban ma wɔn a wɔnam kwan so nyinaa tete no yi kwayem kɔkɔte sɛe no na pete mu mmoawe asafo Nyankopɔn sane w'akyerɛ brɛ w'ani ase firi soro hwɛ na bɛhwɛ obobe yi na bɛwo wɔ adeɛ wo nifa tɛɛyɛ no ne ɔba a wafa no ayɛ wo deɛ no pintin wɔde ogya ahye no wɔatwitwa no w'anim ateɛteɛ nti wɔresɛe fa wo nsa kata wo nifa nipa no so onipa ba a wafa no ayɛ wo deɛ pintin no so na yɛrentwe mfiri wo nkyɛn ma yɛnya nkwa na yɛmmɔ wo din Awurade asafo Nyankopɔn ma yɛnsane mmra ma w'anim hyerɛn ne yɛnya nkwa. Nnwom 81 Mommɔ osema Onyankopɔn yɛn ahoɔden monhuro ma Yakob Nyankopɔn
monto dwom na monnya mpintin mommɔ sankuda ɛdɛ ne bɛnta monhyane totorobɛnto ɔsrane foforo so ɔsrane kurokumatwa mu ma yɛn afahyɛ da na ɛne sɛ na hɔ ma Israel atrɔmuadeɛ ma Yakob Nyankopɔn ɔde adi adanseɛ Yosef mu ɛbra ofra di fa Misraim asase soɔ meti obi a mini no kasa miyi ni metri free ade so ase ne ne nsa free kyerɛnkyɛ ho ofra ahohia mu na miyi wo mu me free opra na mu me gye wo so me so wo me hwɛ me reba asuo ho me man ti na mi ni wadanseɛ o Israel sɛ wobetie mi a ma onyame na nani bi ntina wo mu na nsɔre onyame na nani biara miara mi ni Awurade Onyankopɔn a meyi wo Misraim asase so me baaye no trɛ wonum tetere na me nhyɛ no ma na me man antie me ni na Israel ampene me na mi gyaa wɔn akomaden yi mu ma wɔnante wɔn ara tirim agyina a wotuo yi mu awo sɛ me ma etie me sɛ Israel nante ma kwan so anka ɛrenkyɛ na mabrɛ wɔn atamfo ase na madane me nsa metia wɔn ahohiahiafo anka Awurade atamfo bɛbrɛ wɔn ho ase ama no na wɔn brɛ akyerɛ akosi daa na wɔde ayuo mu ayuo pa bɛyɛ no wɔn na mede abotan mu wo bɛma wɔamen Nyom aduɔwɔtwe mienu Onyankopɔn gyina Nyankopɔn asafo mu obu atɛn anyame ntɛm da bɛn na mubɛbu ntɛnkyia na moahwɛ abɔnefoɔ anim akosie muni ɔbrɛfoɔ ne awisia asɛm muni asɛntene ne ma ɔmanehunufoɔ ne mobroni monye ɔbrɛfoɔ ne ohiani munhwim wɔn mfiri abɔnefoɔ nsɛm wonim de na wɔn te aseɛ esumu na wɔnante korɔ asase nyina so nyina rewo so me die makase mo yɛ nyame na mo nyina yɛ ɔsorosoro ni numa nanso mo bewu sɛ nipa pɛ na matoto sɛ ahemfo mu biara Onyankopɔn sɔre bu asase aten na wo na wobedi ade amanaman nyinaa mu Nyom aduɔwɔtwe miɛnsa Onyankopɔn nyekom muawa no na nhome Onyankopɔn na hwɛ wɔtamfo yɛ jejeje na wɔn a wɔkyiri wɔ ama wɔn tiri so wo man tiri so na wɔrepam anyansapam na wɔkɔ wɔn a wɔhunta ne tiri so agyina wɔka sɛ mommra ma yɛnko wɔn ase mfiri ɔman no mu na wɔankae Israel din bio na wɔde akomakoro tu agyina wotiri so na wɔpam Edom tumadan ne Ismaelfoɔ Moab ne Hegafoɔ Gebal ne Ammon ne Amalek Filistifoɔ asase ne wɔn a wɔte Tiro Assyria nso de ne ho bata wɔn ho waboa Lot ma yɛ wɔn sɛ Midian sɛ Sisera sɛ Yabin Kison subon mu wɔsɛe wɔ Endor na wɔyɛ sɛ nwura dodoɔ ma asase ye won ne won adehye se Oreb ne Seb na ye won ahemfu nyina se Seba ne Salmuna won na woka se moma yemfa Nyankopɔn afie ni no ni Nyankopɔn ye won se ahuma edi chinhia se mframa nim ntete se ojahye kwaye na ojaframa tafre mepo ho no sara na fa wahunta won na fa mframa dendinu yi won hu Erade ma won animu na won misa wudin akiri kwan ma won animu ase na won motwi daa na won mo adapa na won nyira na won hunu se wo a wudin de Yahweh no won kwara ne osurusuru ni asase nyina so Nyom aduɔwɔtwe nnan sɛdeɛ wo tenabea hɔ nom si yɛ fɛ asafo Awurade mekra ani gyina ɛtɔ piti mpo Awurade adi hɔ no nti makoma ne me honam di ahurisie ma Onyankopɔn tiasefoɔ nso apatu prɛ anya ɛdan na asomfra katakyi anya ebu a ɔbɛto ne mma agumu ɛne wafɔrebɔkyia no asafo Awurade mehene ne me Nyankopɔn nhyira ne wɔn a wɔte wo fie
Obeko so ayiwaye. Nhyira ne onipa a na hoɔden wɔ wo mu. Na Sion atempɔn no wɔ n'akoma mu. Otwam nisuo bɔn no mu a ɔdane no de masuo wɔ. Bramponsuo nso de nhyira pii kata so. Ɔnante firi ahoɔden mu kɔ ahoɔden mu bepue Nyankopɔn anim Sion. Awurade, Asafo Nyankopɔn, tie me mpaebɔ. Yaso, Jacob Nyankopɔn. Yɛnkyɛm, Onyankopɔn, hwɛ na hwɛ deɛ wasra no anim. Na wo fie da koro die yɛsene na apem. Mepɛ me Nyankopɔn fie na ma ɔnampan mu tena mom, sene sɛ mɛtena abɔnefoɔ ntomadan mu. Na owia ne kyɛm ne Awurade Nyankopɔn. Awurade ma adom ne animonyam, ɔmfa papa nkame wɔn a ɔnam tee no. Asafo Awurade, nhyira ne onipa a ɔde ne ho to wo soɔ. Nnwom aduɔwɔtwe nnum. Awurade, wadom w'asase. Wode Jacob nomum asane aba. Wode wo manfom soɔ afiri. Wakata wɔn bɔne nyinaa so. Watwe w'ani bere nyinaa. Wadane afiri w'abufuo hyehyɛ no mu. Yɛn nkwagye Nyankopɔn, ma yɛnsan mmra. Na twa wo bo a efu yɛn no to wo yam. Owura bɛho atia yɛn akosi daa. Wobɛtwe w'abufuo mu akɔ awɔ ntoatoaso a edidi suo mu. Worensan mma yɛn nkwa. Na wo man ani nye wo ho. Awurade, ma yɛhunu w'adɔyɛ. Na fa wo nkwagye ma yɛn. Metie deɛ Onyankopɔn Awurade bɛka. Ampa, ɔka asomdwoe sɛm kyerɛ ne man ne n'ahoteefoɔ. Na mma wɔn nsane nkɔ nkwaseadeɛ mu. Ampa ara, ne nkwagye bɛn wɔn a osuro no. Na animonyam atena yɛn asase so. Adom no ne kora behyia. Na tenenee ne asomdwoe adi mfiano. Nokora bɛfifiri asase so. Na tenenee afiri soro ahwɛ. Nso Awurade bɛma papa. Na yɛn asase bɛma ne nnɔbae. Tenenee bedi n'anim. Na asi n'anammɔn kwan so. Nnwom aduɔwɔtwe nsia. Awurade, brɛ w'aso ase tie me. Na meyɛ mɔborɔni ne ohiani. Hwɛ me kra so. Na meyɛ ɔhoteefoɔ. Wo, me Nyankopɔn, gye w'abɔfra a ɔde ne ho twerɛ wo. O Awurade, hu me mmɔbɔ. Na wo na mesu mefrɛ wo da mu nyinaa. Ma w'akoa kra ani nye. Na wo Awurade, na mema me kra so mema. Na wo Awurade, woyɛ, na wode firi. Na wadɔyɛ dɔɔso ma wɔn a wɔfrɛ wo nyinaa. Awurade, yaso ma me mpaebɔ. Na tie me nkotɔsrɛ ne. Ma ho hia da mu mɛfrɛ wo. Na wobɛgye me so. Obiara nte sɛ wo anyame mu, Awurade. Na biribiara nte sɛ wo nnwuma. Amanaman a woyɔɔyɛ nyinaa bɛba abɛkoto w'anim, Awurade. Na wabɛhyɛ wo din animonyam. Na woyɛ kɛseɛ. Na woyɔ anwanwadeɛ. Wo nkutoo ne Onyankopɔn. Awurade, kyerɛ me wo kwan. Mɛnante wo nokore mu. Kamakoma bom ma no nsuro wo din. O Awurade, me Nyankopɔn, mede makoma nyinaa bɛda wo ase. Na mahyɛ wo din animonyam daa. Sɛ wadɔyɛ so wɔ me soɔ. Na wayi me kra afiri asamando bunu mu. Onyankopɔn, ahantanfoɔ asɔre atia me. Na tirimɔdenfoɔ asafo rehwehwɛ me kra. Na wɔamfa wo ansi wɔn ani so. Na wo Awurade, woyɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdɔmfoɔ. Wo bo asetɔ kyɛ. Na wadɔyɛ ne wo nokorɛ dɔɔso. Dane w'ani kyerɛ me na dom me. Fa w'ahoɔden ma w'akoa. Na gye w'afena aba nkwa. Ya me ho nsɛnkyerɛnne ma no nsi me yie. Na matamfo nhunu. Na wɔn ani ngu. Sɛ wo Awurade, woaboa me akyekyere me werɛ. Nnwom aduɔwɔtwe nson. Ne kura a ɔkyekyereyɛ wɔ mmepɔ kronkron so. Awurade dɔ Sion apono sene Jacob tenabea nyinaa. Wɔka wo ho animonyamsɛm, Nyankopɔn kuro. Mɛbɔ Rahab ne Babedin mafra wɔn a wonni me mu. Hwɛ, Filistifo asase ne Tiro ne Ethiopia nso. Deɛ wɔwɔ no wɔ hɔ no ni. Na Sion ho deɛ, wɔbɛka sɛ, wɔwɔ wɔn nyinaa maako wɔ ne mu. Na ɔno na ɔma n'ase tim. Ɔsorosoroni no.
se Awurade twere aman din a obeka se oyi wowo no honom na nyontofo ne asafo obeka se memeso nyina wo wu mu. Nyom aduowotwe Awurade me nkwagye Nyankopɔn mesumi frɛ w'anim awia ne anadwo ma me mpaebɔ nuru w'anim brɛ waso ase ma me nteamu na nebɔne afono me kra na me nkwa rebɛn asamadwo wɔka ne me fra wɔn a wɔkɔ amena mu ma yɛsɛ obarima a onim wa biara wato me atwene awufuo mu sɛ atɔfo a wɔde wɔn agu ɛda mu a wɔnkae wɔn bio na wɔtwa wɔn afiri wɔn nsam wode me ato amena donkodonko mu esum mu ebunu ase tɔn wabufuhye hyɛ me so na woma wasoro teɛ nyinaa gu me so wayi mamanifo afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri wode me ayɛ wɔ n'akyiwadeɛ wato me mu a meremfiri adie amane ama m'ani akusa mefrɛ wo Awurade da mu nyinaa mekyerɛ me nsɛm mekyerɛ wo wobɛyɛ anwanwadeɛ akyerɛ awufoɔ anaasɛ nsamanfoɔ bɛsɔre ayi wo ayɛ wɔbɛka w'adɔyɛ ɛda mu anaa wo nokoredie ɔsɛeɛ amena mu wobɛhunu w'anwanwadeɛ esum mu ne wo trenee awerɛfiri asase so na me deɛ wo Awurade na mesome frɛ na me mpaebɔ tua wo hema Awurade adɛn na woto me kra adwene adɛn nti na wode w'anim hinta me meyɛ mmɔborɔni na mereyɛ ma wo firi me mmɔfraase wo huhu akuta me na metɔ ntintan w'abufuo abu afa me so wo huhu atware me atwa me ho ahyia te sɛ nsuo da mu nyinaa ɛbom twa me ho kanko wayi ɔdɔfo ne adamfo afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri na me mani kɔ sum mu. Nyom aduowotwe nkron Matu Awurade adɔyɛ ho dwom daa mede ma no bɛka wo nokoredie ma kyerɛ awɔ ntoatoaso a edidi soɔ na mɛka sɛ adɔyɛ besi so daa ɔsoro hɔ na wode nokoredie atintim meni deɛ meyi no apam bi maka ntam ma kyerɛ makoa David mɛma wasefoɔ atim akosi daa na mama wahengua asi so akoduru awɔ ntoatoaso a edidi soɔ so na ɔsoro yi wo Awurade anwanwadeɛ ayɛ ne wo nokora nso wɔ akronkronfoɔ asafo mu na hwan na ɔwɔ wiem a wɔde no bɛto Awurade ho hwan na ɔsɛ Awurade anyame ma mu Onyankopɔn a ne ho yɛ hu akronkronfoɔ dwabɔ kɛseɛ no mu na wosuro no sene wɔn a wɔatwa ne ho ahyia nyinaa Awurade asafo Nyankopɔn hwan na ɔte sɛ wo otumfoɔ yɛ a unukuredie atwa wo ho ahyia wona wodi apo mfumpaabu soɔ sɛ na soro kyea sɔre a wona wodwodwo ano wona wobubu Rahab pasaa sɛ ɔtɔfoɔ wodi utumi nsa abɔ watamfo apansam ɔsoro wɔ wo asase nso wɔ wo wiase ne ne mayɛ wona wohyɛ aseɛ atifi fam ne anafo fam wara na wobɔɔyɛ Tabor ne Hermon gye wo din mu ahusie tumi basa ne mɛremayɛ wɔ wo wo nsa yɛ den wama wo nifa so tenene ne atemmuo ne wahengua nyina soɔ adɔyɛ ne nokora gyina w'anim nhyira ne waman a onim osebɔ na wɔnante wo Awurade anim han mu wo din mu na wɔn ho bɛsɛpɛ wɔn daa nyinaa na wo tirinii mu na wama wɔn soɔ na wɔn ahoɔden ahyehyɛdeɛ ne wo na wadom mu na wama yɛn abɛn soɔ na Awurade na yɛn kyɛm wɔ no na Israel kronkronni no na yɛn hene wɔ no dabi wokasa anisoadehunu mu kyerɛ w'ahoteefoɔ sɛ medi maboa obarima bi mama wo bi a woyi no afiri wɔn man no mu so mahu makoa David mede me ngo kronkron masra no ɔno na me nsa bɛma no ati na me basa enso ahyɛ no den ɔtamfo bi rensisi no na obusuafoɔ bi renhyɛ no so na mebubu n'anim ahonyehiafoɔ na mabobɔ wɔn a wɔtan no na me nokoredie ne madɔyɛ ne no bɛtena na me din mu na ɔbɛma n'abɛn soɔ na mede ne nsa besi po mu na mede ne nifa masi nsubɔntene so ɔno deɛ ɔbɛfrɛ me sɛ wo ne m'agya me Nyankopɔn ne me nkwagyeɛ botan na me nso mede no bɛyɛ m'abakan asase so ahemfo kumpuni mɛkora m'adɔyɛ mama no daa na mapam ati me hɔ ama no mɛma n'asefoɔ atena hɔ daa
ni na hinwa se osuna se ni meja memra na onante matemudi ni se ogu mahade hu fin na woni memra nsem so a eno de me dia ba beba ma behwe wo mrato na mde wo hawa hodo ma behwe wo mumuyo na madoye de me renyi mi mfiri ne ho na me renye me nokradie no ho insachiri nsayem me renwu mapam ho fin na me rensachira de afiri manum no maka me kronkron ye ho ntam biako me renni David nwamo na sefo betena ho da na nadwa aye manim se wubia ebetim ho se osrane da se odansini nukwafo a owo wiem na wara de watu atwene na aye wonyunu na wafa de wasra no no abufu wapo wako apam wagu na botre hu finde atofom wadwe ne ba nyina agu wama na aba akese aya agoago wana wotwam okwan no so nyina fom no fa waye ahohora ama wana wotete ne ho wama na hohiahiafo nifa so wama na tamfo nyina ani agye ane wadane na fana anonso na wama no anyina osam wama na nimonyam apa na watu nadwa atwene fam watwa ne mrante brana so wode aniwo abum ne so enkosi da ben Awurade na wode wo hu behinta da ama wabufu adare so oja ka me na ti a eye ade hunu yara nti na obo nipa manyina obarima ben na wote ase a ore hunu owuo na obeyi ne kra afiri asamado nsam ahe na wokane adoye no wo Awurade ye woka ho ntam kire David wonokure mu no Awurade kai wonko ahohora efiri amandodo no nyina mu a eda me kokoso Awurade watamfo ba ahohora obode wasra no anamo ahohora ejiraka Awurade da amen ne amen nyom adiokron Awurade wona waye yen dwane kobia awonto atoaso nyinaa mu wo de wonyanwo mepo na wonyanyi asase ni wiase adie no na wo firi tete akirichiri kosi daate akirichiri ye onyankopon wo ma odasani dane mfuturo na wo se onipa mma monsane mra na mfrinsia apem ye wani so se enurada etwa mu ne anajumu dasu wo ma wosene kose susansu wo ye dae anopa wo fefe se wura anopa eye from na efefe enwumre wotwa na atwintwam na yeresa wabufuo mu na yase wabufuhye no ano odi ye mumuyo asi wanim odi ye nkokuo mbone aba wanim han no mu na yen na nyina atwam kɔ wabufuo mu yahwere yen fie se asomsem bi yen firi hye mu na emu hunu wabufuo ano dine a eye ni wani bireye se wo hu surotie ma yen hunu yen na kan se de etie na yenyanyansa akoma Awurade sanwachi da ben ara na ma wonko anye wo mobo fa wado ema yemme nhima na yedi ahusie na yeni age yen na nyinaa mu ma yen hu nsane yen se na wo bre yen ase wo mu ni mfi a yehunu mu bone no ma wadwuma na di ma wonko a na wani monyam na di won maso na Awurade yen Nyankopon animtie mra yen so na yen sa no adwuma no manu nye yie ma yen ane yen sa no adwuma manu nye yie nyom adiokron baako de ote osurusuru ni no huntabia tena twedi amponwina ase mesi Awurade se edwane kobia ne mabanka sie me Nyankopon a mede me ho meto so na ono na obaje wo afiri ofirisumfo fidie mu ni oyade esaye mu ode ntakra bekata wo so na ne ntabaase na wobekọ akwahye ocham ne nkatabo ne nokore wori nsuro anadwobumbo bema etunam awia oyare doma enenam summu nsane yade a esei ade awia kete apim tutowo nchen na opedu tutowo nifa wode erenkawo wani nku na wode behwe na wahunu abonefo eketua na wo Awurade ne megwan kobia
ɔsorosoro no na wode no ayɛ wo tenabea bɔne renka wo na ɔhaw remmɛn wo ntomadan na wahyɛ n'abɔfoɔ ama wo sɛ wɔnhwɛ wo so woakwan nyinaa mu wɔbɛsoa wo wɔn nsɛm na wo nan ampem ɔboɔ wobɛnante gyata ne ahuritia so wobɛtiatia gyataburuwa ne ɔtweaseɛ so na sɛ ɔfa me ho yi mɛgye no mɛma no so ɛfiri sɛ wɔnim me din osu frɛ me na mɛgye no so me ne no bɛtena ahohia mu meyi no na mahyɛ no animuonyam mɛma no adi nkwatentena me na mama no ahu me nkwagyeɛ. Nnwom 92. Ɛyɛ sɛ ɔda Awurade ase na wɔto dwom ma wo din ɔsorosoroni sɛ wɔka w'adɔyɛ anɔpa ne wo nokoradie anadwo sankuhan du ne bɛnta so sankuo ho adwempa dwom mu na wo Awurade wo ma m'ani gye wo newɛɛ ho wo nsa ano nnwuma ho na medi ahurusie Awurade sɛdeɛ wo nnwuma si so fa wadwen mu dɔ pii ogyimfo nim na ɔkwasea nhu yɛ mu abɔnefoɔ fifiri sɛ ɛfan na amumuyɛfoɔ nyinaa si so sɛ nhwiren a ɛne sɛ ɔbɛsɛe wɔn korakora na wo ne deɛ ɔsoro tena wɔ no daa Awurade na hwɛ watamfo no Awurade na hwɛ watamfo bɛsɛe na wɔbɛhwete amumuyɛfoɔ nyinaa mu na wo mama bɛn so sɛ ɔkoɔ deɛ wode ngo foforo gu me so na m'ani hunu deɛ mepɛ matɛfoɔ so na maso te deɛ ɛyɛ me dɛ abɔnefoɔ a ɔsɔre tia me no ho ɔtreneeni bɛfefɛ sɛ abɛ obenyini sɛ Lebanon so twenduro wɔn a watɛ wɔn Awurade fie no bɛfefɛ yɛn Nyankopɔn abɛnwa so ɔbɛkɔ so aso aba nkɔkorabrɛ ɔbɛyɛ akɛse ne frɔmfrɔmara yɛakyerɛ sɛ Awurade tene ɔne me botan na deɛ ɛntene biara ne ne mu. Nnwom 93. Awurade di hene ɔde animonyam ahyehyɛ ne ho Awurade ahyehyɛ ne ho ɔde ahoɔden akyekyere ne ho na wiase tim hɔ a ɛrenhinhim wadwa tim hɔ firi tete wowɔ hɔ firi daa ɛsutene ama so Awurade ɛsutene ama wɔn ne so ɛsutene ma wɔn huuyɛ so deɛ ɔsene nsukɛseɛ ne nsu a ɛwɔ tumi ɛpo mu asorɔkyeɛ ne ɔne ɔsoro hɔ tumfoɔ Awurade wadansesɛm yɛ nokora pii kronkron yɛ na ɛfata wo fie Awurade na santen nyinaa. Nnwom 94. Awerɛtɔ Nyankopɔn Awurade awerɛtɔ Nyankopɔn pue asase temufoɔ ma wo ho so tua ho kyerɛfoɔ ka Awurade enkosi da bɛn na bɔnefoɔ enkosi da bɛn na bɔnefoɔ ni ahurusie wɔka asɛm denden amuyɔfoɔ nyinaa di ahantansɛm wo man deɛ Awurade wɔrebɔ ne pasaa na wɔbrɛ wɔgyapadeɛ ase wokum okurafoɔ ne ɔhɔhoɔ na wodi nwusia awu na wɔka sɛ ya renhunu na Yakob Nyankopɔn remmu ɔman mu agyimfoɔ monte aseɛ na mo nkwasea na bɛn na mobɛhunu de deɛ ɔte aso no ɔrente asɛm anaa deɛ wɔnwono ani no ɔrenhuna deɛ ɔtwe amanaman aso no ɔrentenetene deɛ ɔkyerɛ nipa nimdeɛ no ɔno Awurade hunu nipa adwene sɛ ɛyɛ huhudeɛ nhyira ne onipa a wo yɛ a wotwe n'aso na wofiri wo mmara no mu kyerɛkyerɛ no sɛ wobɛma no na bɔne ho abodamu akosi sɛ obɛfunu amena ama ɔbɔnefoɔ na Awurade rento ne man ntwene na ɔrennya n'agyapadeɛ na atemmuo bɛsan akɔtrenee mu na akomam teefoɔ nyinaa bedi akyire hwan na ɔbɛsɔre ne nnebɔnyɛfoɔ adi asie ama me hwan na obegyina ne amumuyɛfoɔ adi asie ama me sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ me boafo a anka aka kuma na me kra akɔtena kommuyɛ mu sɛ mese me nan rewatira wo Awurade wadɔyɛ na ɛwowa me mu dadwene dɔɔso a wawerɛ kyekyerɛ gye me kra ani amammɔyɛ adwa a ɛnam mmara so bɔ musuo no ne wɔbɛfa yɔnkoɔ wɔbɔ ɔtreneeni kra so kyɛnku na wobu mogya a edi bemfo nanso Awurade ayɛ me abankɛseɛ na me Nyankopɔn ayɛ me dwane kwabea botan na wɔde wɔn musuo abua wɔn atifi
na wɔn bɔne nti obeyi wɔn hɔ. Awurade, yɛn Nyankopɔn beyi wɔn hɔ. Nnwom 95. Mommra ma yɛnto anigye adwom ma Awurade. Momma yɛmmɔ ose, ma yɛn nkwagye abotan. Momma yɛmfa aseda mmra n'anim, na yɛmfa nnwom ne ahurusie ma no. Na Awurade yɛ Onyankopɔn kɛseɛ, ne ɔhen kɛseɛ, anyame nyinaa so. Ne nsam na asase mu ahuntadeɛ wɔ. Na mepɔ so soronsoro so wɔ no. Ɔno na ɛpo wɔ no, na ɔno na ɔyɔɔyɛ. Na asase pɛsɛ nso, ne nsa na ɛnwenoyɛ. Mommra ma yɛmutu nkoto nsɔre Awurade, yɛn yɛfoɔ anim. Na ɔno ne yɛn Nyankopɔn. Na yɛn deɛ, yɛyɛ n'adidibea nkurɔfoɔ ne ne nsam nnwan. Ɛnnɛ mote ne ne no ɛ. Monnya makoma denden sɛ Mereba. Sɛ Masa da no, ɛsrɛ so hɔ. Bra mo agyanom gyegyee ma no, na wɔsɔɔ me hwɛeɛ no. Nanso na wɔnya me nnwuma nhuni. Efi 40 na awɔ ntoatoasoɔ no ho yɛɛ me ahi. Na mekaa sɛ, ɔma na wɔfom akomam ni wɔn. Na wɔn deɛ, wɔnhunu m'akwan. Na ɛmaa me kaa m'abufuo mu ntam. Sɛ wɔrennuru me ho me mu. Nnwom 96. Monto dwom foforo ma Awurade. Asase nyinaa, monto dwom ma Awurade. Monto dwom ma Awurade. Munhyira ne din. Monka ne nkwagye mfiri da nkɔda mu. Monka ne nimonyam amanaman mu. Na nwanwade aman nyinaa mu. Na Awurade yɛ kɛseɛ, na ɔsɛ ayɛyie sɛ, ne ho yɛ hu anyame nyinaa so. Na aman anyame nyinaa yɛ abosomhuhuo. Na Awurade mom na ɔyɛ ɔsoro. Ɔhran ne animonyam wɔ n'anim. Tumi ne ahoɔfɛ wɔ ne kronkronbea hɔ. Aman musuakuo, momfa ma Awurade. Momfa animonyam ne tumi ma Awurade. Momfa Awurade din animonyam mma no. Monsoa ayɛyɛdeɛ mmra n'abannwa so. Monsɔre Awurade ahohika kronkron mu. Asase nyinaa mo ho mpopo n'anim. Monka amanaman mu sɛ Awurade di hene. Na wiase tim hɔ a ɛrenhinhim. Na obedi aman so tenene mu. Ɔsoro ani bɛgye, na asase ho asane no. Ɛpo ne ne ma yɛ bɛworo. Petee mu ne deɛ ɛwom nyinaa bɛdi ahurusie. Ɛno na kwae mu nnua nyinaa bɛto anigye nnwom. Awurade anim na ɔreba, na ɔreba abebu asase atɛn. Ɔrebebu wiase atɛn tenene mu, ne aman wɔ ne nokure mu. Nnwom 97. Awurade di hene. Asase ho sane no. Nsupɔ bebree no anigye. Mununkum ne sum atwa ne ho ahyia. Tenene ne atemmuo ne n'ahenya nyinasoɔ. Ogya gye n'anim, na ɛrehye n'ahohiahiafo hyia. N'anyinam hran wiase. Asase hunu na ɛpopo. Mepɔ na ne sɛ akra Awurade anim. Asase nyinaa Awurade anim. Ɔsoro ka ne tenene kyerɛ, na aman nyinaa hunu n'animonyam. Ahoninsomfoɔ, wɔn a wɔde abosomhuhuo hoahoa wɔn ho no nyinaa ani awu. Mo anyame nyinaa monkoto no. Sion te na n'ani gye. Juda mama ho sane wɔn. Awurade, watemmuo nti. Na wo Awurade ne ɔsorosoroni, asase nyinaa so. Wama wo so koraa anyame nyinaa so. Mo a modɔ Awurade, munkyiri bɔne. Ɔhwɛ n'ahoteefoɔ kra so. Obeyi wɔn afiri abɔnefoɔ nsɛm. Wɔde hann agu ama ɔteneneni, ne anigyeɛ ama akoma mu teefoɔ. Ateneneefoɔ, mo ani nye Awurade ho, na munyi ne din kronkron ayɛ. Nnwom 98. Monto dwom foforo ma Awurade, na wayɔ anwonwadeɛ. Ne nifa ne ne basa kronkron adi nim ama no. Awurade ama wahunu ne nkwagyeɛ. Wayi ne tenene adi amanaman anim. Wakae n'adɔyɛ ne ne nokorɛ ama Israel fie.
asase ano nyinaa ahunu yɛn Nyankopɔn nkwankyie. Nsase nyinaa mommɔ ose ma Awurade. Monteam ni ahusie nto ayeye dwom. Monto dwom ma Awurade sankuo so. Sankuo ne